Samsung history of Ghana no so ho basic one ko basic 6 RM Yesu kakra Mohammed kakra na nkura no kenkania na ohudi tuamu afi computing no so KG1 ekosi basic 6 creative arts no so basic 1 ekosi basic 6 science no mas nyina perfect dia do na yabusofo na preschool nkwada no wo nursery 1 ekosi KG2 no wo mo de ho e wo OWAP edma bo mo language and literacy phonics no creative arts no bebre de dia by de eso wo pa na fejesha so ankosi fred no so English also share ho science ho Samsung RMB computing and career technology na questions no de bebre ni ayo ya de maskus no en ranking kan ye boapa moko ho Samsung na terminal so metem so ho kuma se ye nyina ebo pentwa puto je ben station wan kran so adansoman first up ho no ba bia ye tonton books bi o mamu ba bia rabo brobo ansa kan number no be perfect so no 0243 299 938 and 0540 7554 659 on atokese vitamin ke anonom de mapa eboapa ma hote abedpadwadum eruntimede hye wada roma awiei waya adwuma gina wiaso acha otempentin kwa o pe bibia ya boodwo ebebo ma adwuma na wetumi ato aso yie pa de vitamin bobi frinhye aduonu ni ya eba wantiasma ka na mu ya bebo adwuma pa yo so mre drink ho cafe bia ni vitamin choku edon so ho vitamin banana vitamin strawberry ni nyina da vitamin fo na dia ba montre edwandu avro no de ne ka so omega 3 6 and 9 ni nyina bom ma hode kwagyan so ba bia ni misa tonton adon di bia se mo se ga wo se supermarket bia tonton ma avro no ubodru bu wonsa atumi akabi Ebusia 2024-2025 football season no ba na wiye na games akese mienu aka ye Conference League final game no na UEFA Champions League final no na aka ho bi ma Otek FM ye kukuru studio no na dia to ba bi awo na yesre wan se dan so ani emeto kese ye ndi juma no ma ne oman konkan na Conference League final game no asenwaso ya Olus Kitchen ena juma die ne koso da ochina ye kukuru studio no dia to sports team ni nyina ye krado obia wote ne nkan from mama peso hu no obadwumadie na se na Conference League live commentary no e dey free asanwa se Olus Kitchen e dey abawa kwamba bibia wote yanka di free sanso na memene dey animu ya UEFA Champions League final game no e baso AQ3 Event Center no den chamo so Diamond Hill kwada so e na e honso dwumadie no e baso a yeton sa from se mo ne ye medical so bom o Dominic Owusu ansa walasti wabetina dwamu no the commentary na bro sanso na Yuji Maradona Kofila bi Skandi wo nyina sports team ni nyina ba na wo de dwumadie no aba be somso nkokwan so kra anti da no so a emia ya hodo mienu na odi odo abebo do ma mia de dwumadie no ama ye kama edwuma kwe de so asene ye wie ye gibre ne abomu ade kon tontun sansan de ato pono so adwai ne mu made hima emienu akwabrane ya no fafa de bebomu ye din asonaba ohene Kwabna Boatin awia menua abrewaba kofichumesi kase bodo nhwebu eni ASEM Beba Dabi ASEM na nyaba nye ne boapa ne koyoye ne mo obi na ayo esisa no a na ya tabiri ne da beto pronso asemfo asem pa hunu se ba bietua no betua yie pa ansa ne akenkan evjonfo abrofo sem wo boboba asantemantem ya atwemampo nua mansin mu de boboba ne se manager Edma Radiant fuel station wo mpasetia edin kwado mu no akromfo ramfo ebi ya wodomo ne wo mu hunu nipa mobo wo ba pa prako na chese obedi awu ke wu di awu wo ba bekum nipa da wakọ ednura ye jode ya na abrofo semusi ya chese ya abrofo esemo na abranti ya kana semu ya manager Edma Radiant fuel station no every shadow aduasa 30-year-old boy boy with some of us kuma fra dodo no afra no kwabi no and the friend of bra Facebook no so never be Radiant yeah filling station ya wo mkodi awu kakraka yi ama bro sem asita ba bia ne mpaseti an nkwadro de hu abobo mo hu boade wo mo hwe mo ho ntwe wo mo chese kwabi kura no adwuma no befa ye yeah abosome enkroni yeah why manager no an kakra tefa na nkwade hwefie kama na chese abro sem yi ama fofia nto ata no adwaba mo na yaman bofo na nankansa na nsem no okurutamu se cham ya wie wode ho amane de boy nkansa atime nka wie ya memo ha nana medio so fa wo mo mpaseti ya titru pa ne mponua ede nkwadro bo enkyire mu kwabi e ba no sai
Oh, Minia, said you see a bone to the mono, Sapepe, and a tear. Minia, Kofi and Tata, and a year, and Rada, a year, and Dajuada. Minia, a bram and down now, Bobbe, say 12:30. And then Minia call say, at Oriental Sea and the SC over here, filling station, a year radiant for station, a 1 percent here. Now, Minia, I will share a year 12:30. Now, Biasa, I didn't say, na kwabrane frame say me mo anan emra ho na se mo ayedin yi ba ejino me je nka ten se no ene wi aso no ayehu ejino onhwe bono no pepepe a be bo anan aba je bono no pepepe no ana me ya me fa me moto tina so na fi copy mo ho na me call ye no na etere se amane bona enipa no ebo me na sa pepepe ana etie na abrantie no o finsia aduasa enkono finsia aduasa enkono ana abrantie no wona adwumakuru no eyo ono ankasa ne papa ane die ma no ana o manage ho na de tie ne se oni security ewa adwuma mo ho adwuma kesi ati se no security eni ho na de tie bi a on fa security ni na adwuma ku kesi bi a ye fe ni okaf omoni no na ye oxid ana ye bogani di so ababe bi eye portrait fan bi ho nti ono ni adwini ni susu ye mo no ono ni hu se o ye secure ewo ho enti oni security ewo ho na ebra omu ye adwuma pon ye no ye nti ya nya ye ne se na ne car wa pake so wo hwe eye picture ni mu na obo se car tuntum bi esi ho ta car ne so ana ne yesi abranti eda na o miemia fon so na ne nkasa nya mu ye no ana ye nya ne nti ye se na abaya ba ko so no se employee ya no no so e ka no ho ba no no wo dan ni inside a na wada enti bra atoye ntem ni si ye ni mu no no ye fast a wono de bika e ko boy ye police barrier bi ewo empaseti ya no ne ye se o 2 akọ na wakọbọ police farmer ne se sei ana ato eye ne nia ba men na me nia ade a ekosie ne ya rehosem se ituo no omode bo abrante no etiko entu antini ankasa anya hwe ana pa o ma afasika bia o ma anya yi bia wo no ho ana pa tupa o mo ye den eda o mo ne koye na eye petrol team a ewo nkaare division no ani tini be fa abrante no a o mo de ne ko eye ekɔhye mochra sabri abrantia edudu na edin adodo na de frɛ na eye kwabi no watwa nananom ewo ntie do meni abema na ubusa me a atoyere ntem a eye dadwo de etimi esi ewo ye mpaka etia eye radiant power station no eno no ewo kurotuo sameboa sa na tie wo kurotuo na meni amamfa wi mfam de kyene se ekuro no mpaka etia no security ho nsensem ya de ha adwen wa hapa ana ekuro bia nso so a eye galamsey ewuwo ma hofo doso no na wudi sem so ye de doso ewu kuro ni mu security bia nim enti se onia no ba bia eye filling station no ewo no ewu kuro ni to enti ba bia ewo no se eni se bibi ebesie no a wo be frɛ eye police force omumra no omra na nipa no wo be kunkura na wo twa uti awie no okoda dada na obi a police enti nya no enti ni ya eno so ni ade a ha adwene pa kese pa Asante Regional Commander tie dia na wudi twato wo kan kire don dia me di twato ne se we di Regional Command we di me di twato nyina ne se ani die ne ahoblase mu empaseti ya almost the police station empaseti ya Krobea mu police station omo commission yi esusu police fo enim dia ye sre ne se ani die ne ahoblase mu omra mehwe ne se bi e wo se omo ye wo ho ne ma police etimi bam no more pretty emanity me boa eye community no omehwe na enkoba se dani de nyina no ye beti se yabo we tu ye we se yawo we sika no eni nyina ya ade a emmoa ema Ghana yentimi ntumpo onti eni die ni ahoblase mu we ni dawura ye to e dia fa eye otek se eye regional command no onso mu maye na omehwe empathetia ontwene ni mehe empathetia no ommoa ema eye police station mu commission ye na ni pe police bia enimo no omo mehwe na sisi bi ho a omo ntimi nye lentimi mo ama community ne so no aso bi ntimi ma ha se menia na na beda se wiai no amane bo mungusu ana mo ja mo no bo aseto nsu na mo ma akoma no mra fom na mu hunu aba wo no so ode ma atemafo nkasa na akoma no emra fom wai ya to asem no so yenko enkran na Accra Police Command no ene nsentwerefo asinkunya ena wo kira abonefo sema hodo a ekoso won kan anamonya hodo a wonom so atuo ede afa ho ekon no eso pa nanso ogusu a wonom so ebo adwumaso won kan na wom komodie mu ena panyina a wono aneda posisi adom na no won kan owura duty tuaruka
wɔde nsɛm ahodoɔ ato dwa ana wɔkyerɛ sɛ abɔnefo sɛm a ɛkɔ so emu korɔno ɛne awuruka sɛm ahodoɔ no deɛ baa yɛ nkyɛ kora yɛ kotonim abosumi yɛ mu ni da na ɛtɔ so du baako ɛne mmeranteɛ mmienu bi a wɔno wɔsi wɔn bo sɛ korɔno a ɛna wɔnom ɛbɛbɔ na dodi nkan Isaac Abazudɔ dodoɔ na afrɛ no Moniman wɔnyɛ mfinhyia no aduonu wɔno ɔyɛ mechanic ɛna Justice Akwasi Safo Opon ya dodoɔ na afrɛ no Galiba Manta ana Demon mfinhyia no dunkron wɔno yɛ Okada rider na Okada rider akɔfa no moto deɛ na sɛ asɛm na ato mmeranteɛ mmienu wei nkran ɛnya asɛm ketewa kora Joe's Bakery ya no wɔdɔme da no mebusumi da na to so du baako a yɛka ho asɛm yi anopa tutututu kɔtɔ hyɛ adwumayɛfo wɔ hɔ no mo so ana ɛnya asɛm ketewa kora na wɔnom kyerɛ sɛ wɔde moto na nam moto na wɔde nam no yɛn register yɛ ɛbrɛ a wɔnom duru adwuma mu hɔ no ɛna wɔyi tuo wɔn susu sɛ tuo a wɔde nam no yɛ deɛ yɛyɛ no wɔn yi mu yɛ bi ɛna wɔtɔ kɔɔ soro ma adwumafoɔ no nyinaa da fam wɔn mu from dwumadi ase wɔn kɔ wie na yɛn kɔ tie nneɛma ahodoɔ a wɔfa kɔɔ yɛ a Techno Pop 8 yɛ mpanyinfoɔ so ne boɔ ɛyɛ 1500 Ghana cedis wɔnom wi amana so hɔ no mo a ACP junction no so bɛn kwabenya wɔtoa so kɔdi sɛ adwuma yi bi wɔ hɔ no mo na no na ɛnam so ma mpanyinfoɔ yi a posifoɔ asu tire firi wɔn hwehwɛ mu ahodoɔ ase kotonim abosumi da na ɛtɔ so edunan ana wɔnom kyerɛ krakyɛ wɔdi nkan ɛyɛ Moniman ɛne ɔno nso de to dwa kyerɛ sɛ aboa na wɔka ntɔkɔ de ne wedi yɛ na ɛko enti sɛ abade a ɛnyɛ ɔno nko ana kɔɔyɛ enti ɔno nko ankohunu saa amaneɛ no kwan bia so ɛna nam so ma wɔbɔ ni nua Demon ɛyɛ Garba Manta obɔ ni din ka ho posifoɔ wodi wɔ manim de ne kɔ Garba Manta hɔ no mo nam so enuanom mmiɛnsa ka ho wɔkyere wɔ mu nyinaa ɛno na posi adwumakuo no kyerɛ sɛ wɔn matu saa na moyi nti saa bere kasa di akorɔmfo awramfo nipa num ɛna wakyere wɔnom ɛwɔ nkran no boa ɛma asomdwie ne bambo mu nsɛm ayere ɛwɔ nkran neno ana ɔde na no sie kyerɛ sɛ ɔsrɛ ɔman mufoɔ nyinaa sɛ obi bia wonim enipa bonfoɔ yi bi ɔmanam ba bi etintimu ebi kura obi te wɔmpɔtɛmɔ osusu sɛ adwuma wɔ mu bia ba posifoɔ amane na wontu sankɔfoɔ no so sɛ kɔba ne sa bambo ho nsɛm ebegyina yi ama ɔman no mu ayɛ asomdwie DCOP duty tuaruka wɔne nsɛntwerɛfoɔ hyɛ mudie mu nkɔmɔ ebini prosecution and conviction of robbery gang responsible for 2 major incidents within Greater Accra region, namely Yaw Bakery robbery at Domi, another one that occurred at the ACP junction on the 11th of May 2025 at about 1:25 a.m. Two Ahmed Isaac Abazudɔ alias Moniman, age 20 years, Safo Opon alias Garba Manta or Demon. Iya panyin a wɔno na da posi sadom na no ɛwɔ nkran DCOP duty tuaruka Elfo yankɔ na yɛkɔ awutu senya ne ne nkwa domu awrawosɛm a abɔfiri hɔ ɛba sabre awutu senya ɛren sɛ aware ni baako ya wɔyɛ ɔba wɔnyɛ mfinhyia no aduanan ɛde dodo no afrɛ sɛ afia kowa na afia kowa wedi kowa no wankodi kowa nso akɔhyia nkwanhyia sabre wato anan ahosie do ni nkyira hanse nipa bɔnfoɔ ɛna wɔnom ato no mona takwa bentoa mde awɔ wɔdom am anso wankase bia to mona ne ebigya wokora kwakwa amoakoro na emum de atuato ne sɛ wɔmasan so ɛde sɛ kan ginjam no ɛne ekopie mu wonso na kyerɛ sɛ wato ansie do kram na wɔm kyerɛ sɛ wutu breku eye clinic ɛhɔ no a saa ɛhɔ no a da bia yɛsi a yɛnsi wie on computer building ɛna kyerɛ sɛ ewura yɛ friends afia kowa yi azuafo bra na Facebook no bra bɛhwɛ sɛ de wɔda hɔ a yɛtwa wura de agu no so na awrowsɛm kɛse pa wɔ mu no sɛ ne ba ya wɔnya abosome ɛnan ɛka ho bi na mencha de akora no de wɔn mu amfa wɔn nsa nka no na wo branch mu avrɔkɔ so Kofi Opare ene ni kunu eno ne oteke fem bonkomo ene tu ene mu wo kyɛ sɛ we kura no akora no twa no fo no ya wo hwen kakra kakra da do mienu bre mu eno ano a de si ye sɛ wo kra sɛ wo to ade wo abontene aba
wo betwen ya se ne yire afia kowa beba betwen ya kowa mafi kopim se obi aya papero ni bi ofa nchen bi di mirikote sa kura bi su on computer building mu odi mirika bo wura dem na chese nipa wawu oba wawu a wonya mfinhia aduana da ho na akoda mobon se abosome enan akoda eja nchen ya chese wosu ye ya brofo sempa busanfo na yaman bofo awutu breku ne kwadro to yankra kofi ye Jacob Kubi bono eda wodi amani ba ni nti se de odi nchemu ebre Utech FM wutu senya west ya wutu breku higher after kasa labera kam breku na ena anapa ena yenya ne nti ese mami a ye fe na efia eku oyini nikunu ene etie omawo mmemu a miensa na enra no opie wabra waji sika ewo nikunu ho so de koto intinam biaba na omudi twumuko no omudidi bema itire ma wa twen papa obeya omba wa twen na omba ndebo enyime be se no nsia no eno ko oba na wofo ho mo egubisa ne se aso me yiri kra me so koto intinam aba ma hwe n'anima omba enti me ba behwe mo nche se anya bia wa ba na ena awofo ne tire mu se abaiwa no mbepie mu ewo ho you no sande ti ekofie okofie no be se 8 pm ena oba ne ma me san ba be ma no be bi se aso ye bana we see we pie no wa ba na ombaye nti omutumu dae be ma no su kire mu a oba ni tumi pie wa bra onkra no tamope ne wa be pie njo no so no ekoba ne sa no oje bo wa hwehwe no bium no okodae ena da pe one na da hufo esi krom da so hwehwe ne yere ansa no obi be ka chense omanya ne ntie se eye ewutu breku new site nso na no ho no on completed building bi wo ho mo omahu se amami bi akola echemechi akola no wadi butum insia ye be ma eda eye emu bi hu ewo eye on computer building mu enti eye abanti eye fenu kofi ope one na dawo foto mika kopie mu wo eye insuo na no okoya na eye ne yire no na oda ho mu a ohwe nenum a moja efi nenum eba moja efi nehinum eba na ohwe na anafade no so a na kosa kuma no drosa o shede ko no eni ho yaro eni ho mo ohwe ne ho na ma mu susu se ekrofo bi enipa bonefo bi na abo moden ati mame no ato ne mo na aya no from sa omaje ne nkwa edefi ni tim mama uba Facebook no so na ba behwa mame no woda ho sa ene etwa nimtri ne bi ede aguru so chese watwa nanom nse do wo mo nipa bonsem mama ene dada ene ehwesu wo cha wo mo se nyankopon ma nkwatenten badusua nsem nkonkan na mfei ebrebia bebia enyiyi wo mo do yi pa amen apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, malaria drona Annie, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Say a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, hepa plus mixture, and what do you swabber? Cynthia, I was our immune system, a strong debia, anti-pavi, a support immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not pavi, and the plus mox mixer, 1 nominal, and 2 malaria, and asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and now 0542 807907. My dear, ready pa. Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo and Quadawa in Fiadu Yunkan. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratweyatu. Hey, opani. Mashusha wache. Sir. Perfect series books here. O ma me ko to obi ma me ma no. O wa jajai. Aboa wo mo se wo to make kan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na twe wo nwoma bia. O wo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And o science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. E free basic 1, ekosi basic 6. English
English every basic 1 ekosi junior high school na ba ne combine so a owoni nyina bi English nom ane maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS ane naka enso am approval enti obata bia nkoto be mane ba na so we de school bi kura betumi akotu akoton ama ni students o na eno kura de wo teboa no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko aputu oja station ho a enkran danso mine first up any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria anase kura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enye adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so wo ye Hepa Plus wife na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. FDRG ejwede nkra so ya. Odofo, mama mi se wasem bi o. Da ben na opa brese. Ukohwe onipadua mu. Sede onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasade dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre. May comfort by Grace Medical Center the amount say enhwemu bia bramien chen ma ye nhwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no bra no ye de coffee tem kwese bibia de yie na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ya se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi aso ano by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. ASEM Beba Dabi. ASEM Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, ASEM Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe. Akusie a oti quantum pon mo. Sir orni marika na o okokodoro. ASEM Beba Dabi yo. Yesu wo ha. Yanbisa Peter. O teka ASEM Beba Dabi wo ha. Wuko tie. Hefa piao. Adani mo buhura. Aye yene na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma. Nyuma no doso. Nanso di odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi. OTEC nyame ma won nyuma no enkoso. Opani a wopi adwuma no enkoso. Ninkyire enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo ye modwuma no. Wo mu nyina da papa. Mo won ahoɔden ahoɔden yo mo dia. Eni se ame no kasa no kai. Enkwa na wode ama me wode asɛm yɛ. Wo so wodi a sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwidi. Pata ya kɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi. Ebi nso wo mo so. Na ni asɛm a yɛdini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo paaba omo da so busua ɛyɛ wadwuma papa we die ne kense we kan sɛ ayi ni na aseɛ nkam bo wo mo nyinaa ho ban ebibia yɛ tia ehumɔborofo enyanka papa wa yi bi OTEC mo wonyi nkyerɛ na dwuma no ntumpɔn na omo nso fa abotre ɔdɔ nsɛm a ya no mo tika eye futu sema yo ne na ya de kire wo mu gu enu ase nya saa na omo tie omo ka se adwuma na omo ye no emra wo mu obi enu ase ne mo ye yo kataye na ya na omo papa nka wo mo ho efiri saa bre bro hwiri kopum bra
wɔde obiara bɛkɔ na wɔde baba bɛtena seɛ a sɛde bɛyɛ a ɔmbɛhyiehie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔ ma nya kokoduro ɛmfa nyɛ kɔpem berɛ a waa wobɛpie wɔ nimonyam mu adom no nti amen akosi alare ɛde asɛm ɛna de waba na Krobea na bedwafoɔ ɛne na tiefoɔ nyinaa anim okay me sam na tietie ne ne tentene sɛ me ne ɔbaa bi ɛna ɛhyɛɛ ɛna yinsan baeɛ ɔbaa no tu aba me dɛm ama ne mehwɛ ama no woi meto abadin no wie no na sɛ Ghana mmerɛm no kora nyɛ 2 years ɛsɛ kɔ school kɔ ya maame yɛma kora no kɔ school Ghana baeɛ a wɔsɛ akora ne nyɛ maba atemma ɛkɔ abusuafoɔ hɔ no wafa ne to ne metwa ntoro ne papa mo busa ne sɛ wo sɛ akora ne nyɛ ne ba ne yɛdɛ na wo no ne papa wɔyi ɔsɛ onim ne papa na ɔson daya na ɔnyɛmeya ɔyɛ dai ɔson daya na ɔnyɛmeya ɔno na ne papa akora ne yɛ Yesu Kristo sɛkɛn ana saa na ne papa ma busa no ɔni asama ɔbaka ana ne papa ma busa ne sɛ onka ompesa papa bi nka na omumua no wantima nka me so me hia maba so me ba no ko school am say ja o chema o ni masamaka de beda onim kwa bia mensa no kro ya sa aka frame of phone so ka zero say me yire no o ni berefo sese ni brade ni brade sa no ka kire kwan na ne o yire twem na sisi ya ono a wo ma mempna kokora no sese wo ne wo yire twempna na onim o metime frɛ no wa phone so say me ba na o sa frɛ me say me to duru a yire fa o ba brɛ no kwan kwa bia mensa no na ma to duru no sa de koma no no de afa wa wo yire aja me ya me de awie na ma ba fie se ka wo mminu no wo wo de wo kwa hɔ a wa yɛ o de awie wa ba kumase wa ba kuropɔn wa fa wo sere o so kwa no wa tɔ ɛmɛ adura de fa ba akoma no na me sɛ me nim hwee me nim sɛ se na akɔ kama kama no ma de no o ma mi wi no amfo ba afoforo wa fa bebre na ya no obisa o ka kyerɛ sɛ tɔdura de fa ba abrɛ na wo ya o ka de ne kyerɛ no ubisa de de o sɛ o de kokɔ ne gɛ hɔ one no han na enyini nye no ya nye message no ono wanyini mpacha o yire wo mfie bɛ sɛn mere o 35 years ɛno watete sɛ ɔne kodwo mensa ɛna atwem mpacha wo de na ma wo gidi sɛ ya mpa sɛ o yire kodwo sɛ akura na to hɔ na ye wo me atede akɔso bia na obia nim phone number ya ma information enti ge no ka kyerɛ wo sɛ akwara na wo wo ne nyɛ wo sɛ yɛ hwan ba ya bucha me wa fa ne ya madanche ne ya na ne papa ma wo ne ya madanche fo o mo bucha ne sɛ akwara ne papa wa yi o so nim ba bia ne papa no o mo bucha ne sɛ na wo no ho ne nyɛ me ya o so so daaya sɛsɛn o so daaya sɛsɛn o so daaya na o fa yefunu asɛm idea is over me alare sɛ na wo gidi sɛ akwara na yɛ wo ba mpacha sɛsi again no waka kyerɛ so ne wagya ya ana o so no ne boy no akura na so akura na wo de ne kwa ase o so no ne kunu ne tifie na kyesɛ ne on ne tifie de yɛ kodwo mensa ya no a na me nsoro na me ka wo wakɔ kodwo mensa hɔ makɔ no na kodwo mensa no ofa na bag so ko baabi na me sɛ ya ba wona wo yire honom wo sɛ wo no ti kurupon sɛ ya wa ma fa wo yire no ɛsa wa fa ma me sa fa mo yire no na me sɛ maka ante de na wo de ne ho ba ma me no bisa me sɛ ade ntina me nim nsanum kakra okay ade ntina onum nsa no am to me pese me no wo no to you to no ntina onum nsa na me ta oi na o te sa ne ti de ya ai wa gwono hwe ebi a wo ba fie na me to you no 1 week na o ba me fie e me no die na say awade ni na ni ono pese wo jae nsa no mo na wo jae me jae sisi a wo da so no ase ono no wira ho ntere ya mi sa bom kakra de wa fare ofade ya na o de she obi ani abre agosi alare abre o alare abre o
Ko mo boy nye ya sam ke to. There be 50 cedis 1 month say. That 3 years. Mon check mame. There be ana man say 50 cedis. 1 month 15 million. And 3 years yes 45 million. Hey, kwasi waboka. Na ka me bo no won tua me sika mame. Na mbo a. Matukura ni din. Matukura ni din. Wa cha me dem 3 years. Me boko ma de be 50 cedis. Mombo ne hwe. On fa me sika mame. Na on fa ne ba. Emema nso ye boka o. Se be ma oba akonhoma 50 cedis a day a. Bosome ba akọ 1500. Afeko 12 months no. 18,180 million. Entimfie miensa alare ka ho asemi. Na je so aboge na konhoma 54,540 million. Hey, Emma, mo appreciate ya wate. Appreciate us. Ye bre. Atichire mati ntiase. We na me ba kitwara ye twen ho manson de se ya no. Ne sister panyini ba ha honum. To ko honum no. Odi kula na bai. Se sada de na nsu to. Odi kula na bre me se kula nsu o ba ne papa ho. Na so what odo fam ba mame. Me ge kula no. Ana me de akura na ko ne mame ho. Me ko duru aye kula na so honum ma mini se ayi mbana wo me se 19 no se 19 no wa she 19 night wear and obo toma owo papa no e de mepra oye dey papa no de ma epra o she dey 19 no obo toma and obo toma papa no so te no kwa no no opra na hey amina on she draws dabi hey amina te ko de ma no wo hwimsum amama ndaja ma ko da obonten sama ka tire me so o pacho o twem tropa di pamata dia asem 102.9 FM Asemba Beba tire na me te say so onon papa na Asemba Beba Dabi de no opra ne dem no wa she 19 no obotoma no on she draws o te so one hwan one na twempna mate be ono de anhame me ba no na me pacho me je me ba ono no ntwen wo me pra masam nyina ni Asemba Beba Dabi enebe yiro ile
awia yi odoman ko benyame ayeye enka wudin enawia yi odoman ko benyame enase nkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne adehye awia yi yebema yenho aha yebema yenho ye ahiehyia na yama yenho nso akwaba ene eye benada ene ye busumi numi ne da etoso aduonu nso emfimpinu ne aduonu num ene yeda so yi awia yi yasa ahia bio ene awia yi ye ba besom ye de adesua ne ade kire dwumadie no ene ebesom ewa afidikasie yi so na dwumadie da biara da se ye hia so se yi a ye kase ye de sua de ye kase ye de kire ye ho nso ade enti na awia yi a ye hia nokre moma yense ye ho se ye ba besua de ebere krodam wo no ye be kire ye ho nso ade ewa afidikasie yi so na dwumadie yi ye live wo ye social media handles ne so say ye Facebook ni so say ye YouTube ni so ye stream show no live say wo ba so ade obeye nie wadama eya ahye ma wunuanom enya dwumadie no bintie na wonya binso nhwe emfamfiri wo timeline eno beboa ama wonya akwanya na wonom nso anya mfaso ewa adesua ene adekire dwumadie yi mu na wo share no oba ye comment section ho a awie wadwenkire bi a wo no o de betum say ye Facebook ne so say ye YouTube ne so o de tum ma ye ne ayebeje ye bekan no kama ewa afidie yi so ne ye de amawo afa won follow ye page no ano follow say won like ya na won like subscribe no beboa ma da biara da ye be hye dwumadie no asese no ebeba won kaye no na won so anya kwanya no wabewura mu bi na ye nyina ye hia ya kire ye ho ade na ye suesua ade nso wa afidie yi so ena ye beda be love radio fo ase ena wie se wo ba Spain abuchiman ni mu a enya asem ketwa be love radio fo abode mu abiebiem dwumadie ni twegu ewo won mu afidie ne so ena wo ba United Kingdom man ni mu a ehona Sahara radio wo ena wie Sahara radio fo nyina emamo ha ye chiachia mu busa mosemo mpo no emu tetete sei afei abawa radio enso wo UK hwa ye wo GN radio enso wo ho ye wo Patmak radio wo ho Amansan FM ena Brony radio onu nyina enso wo UK ho ene UK fo ni nyina nyankopon nhira mo na onto nhira nsuo mfagum so afei ye wo Kings radio ene ni TV eno de Paris France abuchiman ni mu ena eno nso wadache hima radio awia Denmark fo amohwe ye na mutie yen nyankopon nhira mo no onye mo kese ena Rakus FM wo Belgium ene United States of America mu eho ena Sky FM ewo Columbus Ohio odum nso wabade mu abiem na dwumadie no etwago mede de Krobea nana Yaw Asante awia yi oje amanie ena wiai apese makan nananie anuanom Krobea jata awiai ya hiehyia ye ba besom oba de achiame awiai ya hie buru ya eja akra umpom te sei nyankopon adom me ho ye pa na aso so adom krona ye de nyankopon me nso me ho den enenso ye da foforo ene ye benada wahini yen odene afem yen ye hie ba besom eja akra me umpom te sei na aduma kwa very good ene brother yeah ya san hie bio asedanka ni din no se yeda so tiase na ye wonkwa enawiai mefa akwanya yi so na mada enuanum nyina se enra mo amunya akwanya na mo maame awodadie pa no medamu nyina se asem Beba Dabi abusua uteki abusua yetiefo eni adofo chemade no mu nyina nyankopon nhira mo bia wo nso o kan wo wano wantumi amfreme kire se wuni me number social media wuni bi so me da wo nso ase empa ya mu nyina mo boma me no nyankopon enye mo kese na onto mo nkwanem awia yehia na eyesom ena ye ba besom ena awia isom no adofo ne ade hye ade ba ko bi ewo wiase na saa de no
se wan hwe yie na wo de ye enipa dasani bia no a sebe ne kra na koma ye demu no eteto ne yam muntie ade a wa wunim se ade wei ene nokore kan no nanso wo de akaka bensem ehunehuna de ensem fata se wo yo eno na wo yo na wo de akata nokore ne so se wanhwe yie na wo kochia badwema ana wo kochia nimdifuo nipa no pese ohunu nokure nti owa afidi a obetumi asum wo se wanhwe yie na nipa no ba behunu nokure no se se tia me ne wutie nyina no entro ena wutwa me a gidie se nipa no onyama wo ana de wo ma wo no epepa emabio saade wei ekoso ewo baabia yenwumam adwuma wura tumi de ebia bibi no de aso dwuma yeni ahwe ma men so ne hwe se bia obedan se ne wote ankasa adi e de akyere me a ekoso ya fie mu ya wadiem ya busuam ene miaye saa neoma wei ekoso na muntie abo akyekede sabe na wade efe oba akyekede kurom ene mpotemo a wote a wone ne yire nyasam ketua o emfrema mfam na abo akyekede ya adwuma ya sabe ene edura nopa na akyekede akotu ne ka akyekede a wo drovo muntie ne ye wotu ne ka no okwadwuma tamo so no aba na nyankopone ya adom ema adwuma akyekede kokko wura mu no okokonya nyonko okusie ena okofa ne nyonko oni okusie nyonko famu no ena okusie beka akere ne se akyekede wo de se ne wo ne oyiritie efe oba ne jiwdi pa wei wo fa da chi a enya de se obehu kire se one ne ntemo efe ti pe wo fa ase ba ko bi na fa to nchen na wo ya na ne enam so jiwdi enti wo pe bibi ka na ne wo ne wo fa ase na ko pe ba bi ache kakra sesem na nkwankro efuno oka asasem we kira akyekede no wamfi otoko so de tata akyekede mpo kokope abaya kama akyekede abaya ene ne ho fe woba na woyi na chien achianie kro chia achianie na nyasam getwa akyekede hu no no se come on adepanso wo ho ene kusia linke onu mienu am onu mu ahia omadidi di nkoma nanso akyekede ko ofie no one ne yire de ne yire onu mu di nkomo kama na wei na aboa kusie plane se akyekede pe bibi ka kira wo yire na yenko on ofase trip yenko pe ofafie bi se be mpanyini mfa nkwa adwemu de mekan na ne wo kanchima foforo ya wanyan menso me wo me de baako na ne yenko pe hobi na yenko hye muntie o entia ne die na akyekede betumi aka e de akyere ne yire na watumi afrifie se bia wo kodi abonten be yes na awotwe wonya bi da entia ne be dai no afre ne yire hello medafo o se medehie na na akyekede se ya o woni ne kru di agro awade agudie wom no ede awade a oba anyonko ne kunu be ma anyonko ne yire ede o se wono kwano no adai wafemi ana o se ma feel papa na aduane be no ayo o se ya ne de opani bia behwe makotiti nkontomre matwitwa me de aya aduane kama o se yo me bedi na mom adwuma mi wo mu yi wahu se ya panyini no wono no a wama me ka se ba bi aduro no esese ye promote me na promotion no ye nim panyimfu titire bi efri mi aye bi ba no omo se wo mo pese ye de kodo muntie o esi nsuo so de na ho bambo gina fua de yetumi dem na ye ko cruise ewo nsuo so na ne
ye cruising nyina na ye yi nam na ye dididi ye ho nkomo na ye gie ni wo se wo mewura we kura de efe se ne mikobia wo yiri nie wo nsu nie ene ba bia de be ma wa wo beda no me da ho na ene wo call fishing trip ne de keke ka ho no wo se da bi we de ye mfa ye yire no mo nko okay oba wo tie ni kuna asem o se ntidie nti no afra me menya de na ema o se nti kwafa me potomanto no baage na bobo mentade ni nyina gum na achechede nso no obeda wo pyjamas tuntum bia ya no hye mesre wo ya fa me pyjamas ne ka ho afei adaka no a medroa ene nneoma metumi de kɔ tade ye da ye nkyɛn ho no na me de kɔyi nam eba no ya afa no nso ka ho so de abiti oba na dwere wo kɔ fishing trip na wo bi a wo kɔ fishing trip de na na achechede pyjamas ya wo hye da de wo behia ne wo hosa o se ai mehia kire se ye wo baabia ye beda okay no obai bobo ne nioma no o de nioma no ene box na ne fishing accoutrements ni nyina wo mu no wo de ahye badge ne mu bi e de aka ho na chichiri duru ha no agye ne odo miko na watwe achi mesa aba no akofa kusie no makofa ofaasefo no ene ententem susun santan ene wonu wo fefie o makɔhye ho adofo ene chilling be what wo ma chili bia achechede abokusie abaso kusie wa ya ade o se ne ade no tie ne de ede eye kamanso enti meta me aba kusie kansem tunsem gu achechede de onye na dwen se na nko beye okagu nasum ma ne to nasum ono asa ko a step further ekope achechede abaya so no bi ma ne be chinchim ni sisi achechede abaya wo sisi fia ne bi wo be chinchim di kire achechede papa yi ema wo hunu ye no eso nani wone no ka ye ma ne tiase ma ni twa ntro no e de kire obi a ogini die pa e wo wiase gidie emodu se free wonsa ne hwefom a epai afa na watwedu achechede papa tamu aso office holiday wasreye ebre na wiedu waba bidru oba fie hey honey o say my sweet baby wakwa aba o say ai hey na ko say o say oh business meeting na ko ye no bibia ye kama empanyimfo mo ba ye nso o mani age kama ene wo hwe da ba ku bi me to me dra no edi tu nsuo ni mu ene ye boba ko am ko yi ye talapia kakraka bi mi akra na me ye ho adwuma totonwe ye o say na honey achechede be ma no ada na me ka say fa me pyjamas tuntum no bobo hye bag ni mu mame wa mobo o say mi wura pyjamas no me bobo hye adaka no a o fish ho de ye di yi fish no e ho nyoma no egum achechede a wa fishing trip watumi ayi dra afri sa box yi mu box kuma bi na watumi di ayi talapia mpo no ono a ye ho adwuma toto awe na pyjamas gum na wa hunu ugidi sa dwen ben e na achechede yire no ebedwen gidie ensohwe egumu ahodo hweyie na wan hweyie na wo fole na wo to obi nsohwe bia also wahwe mu a ebeye den se gidi kura opeso de hye wonsa no obeto akoso a enam saade ninti nsohwe ninti obi sebe na brabo asai ye so ne hwei ye nya no adekuma bi mekai na mekobo nsuo mu akɔhoro meka na papa panyini ya na ni afi kakra ena ohoro ka no me nso meka bia no sebe me de namoa me tok ayia we ya kwense no na me de agu nkyɛn we ya kwense no na me de agu nkyɛn unim awre hosem na ye 2 cedi baako 1 cedi baako kwense mienu sei ena ne gu sa biaye no adofo papa ya me de mani ahwe o me horo ka wo hoda
me de mani ahwe mahu kwansi ne gum enam se ne papa ne tienti sa wo horo sa aka no a ye giu 15 cedi bonsuo fee ba na maye madwen se mema papa no 50 cedi na je se so 15 ni kura free mu a wono wa ba benya mfaso 35 cedi ye mfaso kese e de ma no afi wa hohoro ka ye wie makotuka na besi akire wa be pepe mu abeye mu adwuma wie me kwa kutuka na kwansi mienu 1 cedi baako 2 cedi baako no 2 cedi nam na mum 1 cedi ene dem mihwe din nam se papa kwansi mienu ena ne gu ha 2 cedi no afrim 1 cedi ene dem adey ase apanyini se we dia ye kwens ma yesen kame ya nam dia toku kwedi nam se me ye madwene se mema o 50 cedi saa de waye ne nti je 30 cedi ohun se ne wi asete obi wa adwen papa de fa wo ho nanso enam san sohwe ne nti wa hwe ya na dwempa no epepa eyira emma bio enti san sohwe no ya hwe ne yi efie ho na ne papa ne tie no uhu bi da empofrimu a wo ba ye wo zi atusika ne de agu akonwam ya tusika ne de agu akonwa ase ne aka kire o se kona kopra wo kopra ye na uhu ye I read e na otwi bie na uja de aka obi nso fa ni nyina ohu ene ye tu afrifie ho wade paabo kire se ye ntumi ntrust o achichide ye sa de no ne yira anyi na ani ohunu se pyjamas adaka sa ketwa na adra ho ne omagum na no na wo se wo de kwa akwa ye adwuma se me di pyjamas yagum na wakwa bebe busa me se manfa pyjamas na angumu dia e kire se wa amfa sa adaka na ankwa ye adwuma nti wo ko hen asem no nie dwene ho fa coatrim moral lessons e wo no fa ye adwuma e beboa ho awie yi Krobea asem nie obo akra monica sa na nyame ase enche ya teamfo nyina titiri omo biebie mu ashtamfo no abiskona wo court down tuga so wo emrom akra wasemu awakan emudu pa na de mede count de ho so eyese ewiase bone wo hoi ensuma achichide eni kusie hihye adwuma no ema ne sisi so enso ewiase wo hu de akoduro eto ate efiri ona abaaye na wodwa wanum wakoto drawa no wuyi bi de edi nkan kra de ma de twa wanum enti drawa no ade no a ehyemu no wa hunu drawa ketwa oyi oba atade na ehyemu no ene wa hu no on se ne a bone edadie no onim se wa wie bibia ampa nso makwa aba mo ahu hwe nanso so ebe wi ase no hwe se eto aba betie minim ni a achichede ebe ka kire ne yire ebiew ama ne yira je adie efrisa ade a wo bisa no ehyem atade a wo kan ene drawa ne yaketwa bi dise wa hu no drawa na wa hu atade ne dia na kire se enya ade a ubie adaka ne so dise wa mi adaka ne so dia na kire se asemu a wo kan ye no amam akwete se owura bi a wopon adwuma no okose ne mpena ho na ne yire frɛ no so o mi nam kwa so ba traffic che ache me na yire ne so tika mu dia ne ebo aben wono so afa no ofiri abrosan so sane ba wotika mu ne se traffic ache o dia ebo aben afa dia o na ehunu ne awon kan ebi nie me nim asem kro acheche dia bedi maka ache ne yire ama na ye ne de wa bra asem ono kro ya na no pe na asem a ne ko bisa ye no enti wiase a ye wei de wo ye bia kai se eto ebedadi enti aba ne sa hunu se ene e mentwa ntoro no ne se wo twa ntoro no dia eto ebete akra wei ena me de kan wo de ne so me da se awiei oba de chia me na de hye moate ne nka no na wie na naboadu wo United States of America. A very good afternoon to you. Osana na ya Krobea Asante awie ye kan ho ye ne una edi dwuma no Nyankopon hira no nto hira nsuomu ne abedwafo ni nyina so Georgina Frifa ose hello na ya Krobea Asante awie me hwe wo live oba United States of America Bronx New York City aha ne enso ye wo
na me nso me ne abedwafo no nyinaa ya ba de mu ha ye ba betiu na yesua ene ade a wode ba Atanga Bernard and was an Krobea Asante Kontanasefo yenso ye hwɛ this fantastic educative program. In fact, you guys are doing more. Yankopon tonko so anyamo kese wate Nana Frimpoma was say hello Nana Krobea, I do enjoy your program so much. Many je ho and then we are mechiamu free UK Yankopon nyamo kese ogoro mensa enso wo manso asuomu no and was ya Krobea ne ajingo wa ha DJ Monkey enso ne abedwafo nka ye no bia wa ha ye nyina ye nso ya ba de mu aye hwe na naba afrifa osi Krobea kwani a wo fa so a wo hye ye nkuran no na ye ni je hu me ne me master lasa awudu drusu ene abedwafo no asuofi asama no sa atefo ye nso ya ba de mu na wie ye maw a happy belated birthday Yankopon shiraw ene da ne da o messages a wo de ba ene lenda opon ono nso wo Turkey ene osi akora Almighty God bless you wate bless you pa na onyo kesebe da se Rashida Mohammed don se akra bi mi wogidie wa rehemu so yeku Nyankopon ya domunti enenso ye ne ye hoden ye hia ye ba besom Abigail Akotonu was say Nana Krobea kusie were a very bad friend ena sa chechede small girl na ono nso wosisi fia ni bi na obeda da ne ho kira chechede be ma no ono nso ye bad girl uhunu sisi fia fo ni bi ntia se ya na obeka na emum kusie ojeje a chechede be ma ode ne koto asebu okay awia out of 4 ye hia ye ba besom se o Facebook ne so a ya share o comment o de betum ye beje ene kwami ja bless tafunshi ayesofo Nyankopon enhiramo Mary Cruz or say yes very educative and massive quote Nana ya Krobea Asante Nyankopon bless you Nana Krobea youth of today should learn something from this motivational message piao Japan Florence ena ononso eka sasemwe adofo ene ye wo enkomobo na ensem no a eba no ano ohye oba de achiam yakwada ketwa ya ne maame ene ne papa atiti won mowirem ede akwada no akọ school kama school de ye Nyankopon yadom wane na mu ama sesi akora na kwa koduru senior high school ye wokọ nanim kakrakra akwada ya kwa akohia bema etutu afri school a wowom ne maame ne papa de anim sa akora ne wo school mu ye obo sa akwada ne na mamanse central ehonso ona wokọ school no wakonya kroketu abi akonya boyfriend wo se ye ka sei maame ne papa afra kwada yi akoho ne bema no ne maame akohia akwada ne ye school ni munya no manemra wanti asem no sesi a make sei akwada na konyem ene maame no wa ha na ensemu a wodenam ene die womuo no awiei yebetie yebehunu baabi a susan no ebetwe brode ho no ne de nafa ama ye nyina nso yehunu bie enra yedi nkomo bi mo hwehwe mame opanyini bi eba yanim ha ya ba wo ba ye no wode maame nkroma ante nkroma very good ene wiei ante nkroma di ante nkroma wo so owo yanim ha ya ye bebo enkomo opanyini bodi bi onati efu ohuru Nana Kwame Pepra enra Nana Kwame Pepra one ne yere ena eba yanim ewo afidie so oba de achiame akra Nana Kwame Pepra asem ben na enra ode ba yanim fanten kroma kwa edubodo yo akra edase retired teacher they say they were nana ye wa hanomo ena oba ye ena osida bi asem bi hwehwe maso asem ne medwen ho a menti ase aden o se ye biribi me ne me nana eba akonete na akwada yi wo maame wo no be mfie mienu an wo de ne bre me ba wo de ne bre me ba eye me papa eye me ba akwada ne papa no na meje akwada no wo no so de ne bre me na matete akwada no ma akwada na nya mfie dunum na akwada no ko school na enwumasua nkasa de
akwada ne nya de enti awura bi ba me nkyɛn sɛ ɔba bɛsra akwala no na wɔde no akɔma ni eba bi ɛwɔ nkran na ɔne nakɔtena na ɔmo de no ato adwuma mu na sɛ enwoma sua na ne timu wa no a ɛno nkyerɛ sɛ osua adwuma nso a wɔnhunu ampa yɛyɛ nhyehyɛyɛ ɛma maame no agitu mu sɛ ɔbɛgye akwada no na wɔde no akɔ enti ɛbra a wɔde akwada no kɔkora no amammerɛ kwan so ne ka sɛ wɔnhyɛ mu kana wɔntu nsa bi enti woyi ne botomu nkane sika no million no baako na wɔde ɛmaayɛ ɛna kɔyɛ adansidie enti ɛne ne yɛ nhyehyɛyɛ sɛ ɔkɔ a ɔntutusu na ɔmfa ma akwada no na akwada no ɔmfa akwada no nkɔto adwuma mu akwada no akɔdi ne nkyɛn ɛbɛɛ sɛ mfie mmienu kɔ mfie mmiɛnsa nie akwada no asuku a asɔre ɛfɛn sɛ adwuma sua no a da susu no so a nkɔso enti sɛ yɛ ne yɛnya adwene bi sɛ da bi krakye a ɛyɛ me bɛyi ne nua baako kɔ South Africa waba kɔsua tire yɛ ɛho setase ne aburokyire ne Ghana deɛ nyinaa wɔbɛpie shop ne saa ne nti no ɛneɛ na akwada no a na ɔsua nwoma na ɔhu no yɛnkɔfa no mmra na ɔmmra na ɔmɛsua adwuma mede kɔto awura no anim a awura no si daabi ɔmfa akwada no ma nnɛ ɔmfa ma no kyena ma bona akwada na enye ne busuani na enye ne ba no enye ne ba obesre ne so ode koma ne ba atena no okay enne de o se won fa akwada ne ma aden a akwada ne koye ne ho akoye fe enti so obo a obi benyem no akwada me ma hwe ne mfie dunum wo be fa ne mfie mienu ase mfie miensa wo mom na wama na ho aye fe ade akwada mfie dunum sa be no ndi menyem fa ma de ebreme o se da bi onfa mame adan a me ba na hira akwada ne so kosekose de na che no akwada nso ye de ne che ye nim ba bi akwada ne tie sisi asema me ne sesa ne number say kimu a akwada na yira nti me tena se me tena ho amadaachi bi me ni ho mpo a wa hwe ya me nana ne kura ne se de maame ne ye no on kire na kira kwan kura e ma ne mafie da nti ene pam no twa no onfa me nana mame nti asema beda bifuoi munso mu na ba bia me nana ne hye bia mo mfra ante no no mfa me ba no me nana no emre me wei ene ode baaye me da se prosecutor ene o prosecution waye nana wada me buru asem a wode baaye se ne prosecutor kirikiri mu yi wayi bia firim ana wode bia ka wasem ne ho ni trodo no akan pia dem de ba no no wanyi bia mfirim okay se ye ya wote yanim hey nana ɛdeɛ paa ne hiaw nti a wode ante nkroma ba aka de hiaw no pɛ na fa kyerɛ me de hiaw sɛ ɔbɛgye akora no mentene nka kora yi wade no kɔɛ akora nso nsua adwuma enti susu no kro no ɔtoma no nso ɔma me nhunu akora no nso me ba kɔ South Africa waba pɛsɛ me gym nana na akora no nso okosua adwuma ne ba bɛ ma ne wa ha prosecution ai ono so wa ha wonu eye akwara makwara okọ maami ho ekoyi tienyo ohum bai ene wode no eba manim ewufi menti ase kyerɛ me mu krache sorry na gina ho krache ye hwan oye me ba me ka akiri oye wo ka akiri ono no so na anti ehunu me enti oba ka akiri yi ene linke maami de ne ba wo ba me ho ono si me ba ba ma no a ne ba ne akora yi ene ohun no na enam akora we so me ba we so ene odi na nim e ba me manim sei no opeso odi akora no ko enti krachi na de antenkroma e ba wo wanim onu na menim no onu nso nim me okay baby okay mate tenase me da ase antenkroma oho te sei good ya de nyankopon ya ase okay asemu a papa ya kan sebe yese suhyefa yemua okay obeji wo bi nana efri ne nsem pede papa yi ka dia na abanti a wo mpese wo de ne nana abebre no ne nsem a wo kan wo kire wo humu sei me pa che wo me mo ni die kasa kwada ho ya bie wa no okay meti anomanyi na
maame bi me kwotena ho afa me se ni nu akuma ɛna me kwa adwuma ti anwumire me duru ho no na enoku yi waka kyerɛ maame ne sɛ wo ni nua baa bi wo ho na wo pese wo de ne kɔma maame no na maame ne nyine no ne ntena maame no ti waka kyerɛ enoku yi no ne okoyi tire wo maame ne fie anim ɛne enoku maame ne ka kyerɛ ne sɛ ɛne sister bi abetena mafa ne sɛ me nua akuma enti opon adwuma a otwam ha ti mefre no na maka kyerɛ na ne bab abaya wo nkan ne ho dwo no so wo pa akwala ne natana ti miduru ho anwumere no ampa maame ne de sie ye wo ofre me ɛna ofre me ma ofre no koso bae ti no ko bae no ne no ko me one me kasa sɛ ma wona ma se memfa me nua no ma wona ne nkotena ɛna me se me pa acho ai na wote hene ɛna wo se ye wo kononom utwa nsuo kase na ye wo n'achi ho enti ɛda wo benya ho no na wapa ɛna me se ne me kwa me nda asɔre enti ne me nda kora me nkwa asɔre enti ne me ba ho tie na kuyi na kyerɛkyerɛ me baabi a ɔmo ne papa no ɔmo te ɛna me kɔ ho ti me kɔ na kyɛ sɛ wɔde makɔma papa yi ɛne ne yere ɛna me ne papa ne di nkɔmɔ ɛna papa no ka kyerɛ me sɛ ne deɛ me nkɔ ne da foforo me nsa mara ti da foforo bi mu no me san akɔe ti me kɔ na papa ne se akola ne papa a wo no wo ha na woni hɔ nti gye sɛ papa ne beba nti me nkɔ na wotwe sene ti me san akɔe ti ne na wotwe no me kɔto akola ne papa na me kɔto papa yi na me kɔto akola yi na me kɔto enoku na me to ne ma ne ti me to no na ye tena se ɛna ye ka sɛ ɔmo di akola ne be ma me ti me fa ne nkɔ ti na nam ka sɛ ɛyɛ ne ya ɛna ne papa ne se ɛne yi die onti mi mfa ne mame akola ne papa nti gise wo kyena na ye memenda nti kyini kwasi wo de ne ba be hia me anoma anyi nkwanta akola ne papa wo no no de na hye me nsem ɛna me se mate ti wona papa bu sa me se na ne kora ɛna me se pacho ne kora ne sei wo si mi ntunsa ɛna me yi wa mele man wo se wonye ni pacho uti akola ne ye medanse eno minim se dan na wo a o se wonye ne yere ye medanse ni o se wonye ɛna me ka kyerɛ me ba ne sɛ papa ne mama ne 1 million ɔso wonye ne sika bia ne muti sɛ wo send 2 million mame ɛna ɔso wo de sika bia bla me sɛ me fa nto ade ma nti minyi mu 2 million no na me fa ma papa no 2 million ne kora na nya papa na abodwo ɛna me sɛ ne sɛ agya me serew da me ye gidi ni mitini twan kontompo dai ma me papa nya botre mentimi no nyame me pese ni papa tobo nana nya botre mesra nana hello hey mame mesra nya botre kontompani papa nya botre mesra nana mesra yen kasam sa mame tunase yen kasam sa mesra obi ankana no ntum order in my court mesra okay twaso mame me pa chaw papa nya botre twaso na wo platform no kasa ana papa ne ka kire me say ye be yan hyehyeye ana mbusa ne say bisa me minim because me ne obi atena da ntin hyehyeye kro minim ade kro ana wo say ode sa me dia kola ne be kwa obama ma council number dan pa chaw ye me kan wutie metio na account number no akwala no okọ school no sabio ni tirewu me de ne tru adwuma mu a ontimi nsua me ma na de pam a ontimi me ma ni tire ya ontimi enti sebo so me kura se 1 million kura na sebe me ba ne de be ma no a me fa sene wo no me o account number to ka na me ka che ne se panyini akwala na wo de ne ma me no sa me de ne be ko so obedu se wonu ana obetena ontimi ntena enti nyabotere ena me kansa enti me kansa na papa no ne hontodwo no ena ne papa no we papa ne ka se me de ni be hia wo kyena enti ampa mi ja wo ho na me de 2 million man na me koi oje account number no manye me ka kyensa akola ne me mfa ne nkoi enti bia no wantimi antena me pa chaw twaso twaso hey na wo de mama kama se munwi nya botere wo de mama kan wie
enti wode ni hia o ba na ne papa na wo no adi ni hia me anoma ne kwanta to ba e no se maame me na me wo akola no me sira oje no me sira wada sa akola no de ne kɔ no ye bɔne a wo betimi atea no wo ye wo de ya wo ye papa wo ye bɔne o wo de ya me hira so de ne maame da wase ɛna na kyese oni ka sika ɛna me so sa no ma da atumi no so wa ma ne sika nti me na me san yi sika ɛde ma ne papa ne sɛ ɛne agye ne fa kai kofi ɛhɔ ne fa pragea ɛna me akola ne koye ti akwaya e koduru ye no akra no kra wonya ba eboso me kɔ ba eboso me ka so ntimi ntena ontena ɛna wo papa yi ɛne akola ne papa ye fere mo ɛna wo ka kyerɛ ne sɛ wantimi antena dwuma wo di bedi no no enye bi ne papa no so papa yi ka ma ne akola ne papa wo no so wo ba wo beku no because di ntina wo ntimi ntena nkan na wo ba ha enti akola ne kɔ ani mu kakra no na kyerɛ sɛ nani aka enti ani kani mu no na sɛbe onya aba eboso me na ekonum no me ba ne kunu na ni afi papa ne wi na ye besen kɔ ye ye wo adanwoma se papa e wona oyi nyina mo baabi na ajam tututu akwala ne fosa nche se wa betena ho ba eboso me na ase no nchele ti ye ye no we na ye kɔ ye no na papa ka o frɛ me ka kyerɛ me sɛ enhyehyɛ na wo ne me ye no wo nteme nka ana mka kyerɛ sɛ agya nya botere na akwala wo so mfa account number ne nsene me ana ana mse agya nya botere na akwala ne efa ne ne betena ne sebe odidi onom enti sa wo ka sɛ bosumi bia mfa akwala ne ho sika merewa nya botere enti me wo sam na wo ka ye no mani so ana wo se akwala ne betena wo kakra 16 obetwa be 17 ikono ane yeti ne mu be mia kakra na akwala ne de menyama dwen sɛ medi ne ho sika be ma no because ne tiri nya adwuma ɛna me so okay wo de ma ne ntena ha kakra eni panyini kɔ nanim nti niam abɛsesa ne eni akwala ne tia ye ne tia kakra nti na kakra ɛna me ka kyɛ me ba ne sɛ akwala ne kwa sɛbi na onim sikem papa se de oyo okay nti fa ne kɔ me kwa ne ka me paade pam nti me na ye de ne kɔ ma assistant no na designer na akwala ne se designer de wontimi nti ba bia yete no wo foro utu ka kakra wo kwa ase ho a obi so yetiri ɛna mbande na kɔto itiri no nti wani kɔto itiri no no ɛna mbisa ne sɛ hɔ na to itiri mu dia ɛna wa ya ade ɛna gya ni tembia me frɛ no enti papa yi wona kura ba ya wo ya wona sɛ bi usi moto bɔ ɛna me ba ne sani sika ma me sɛ me fa nkɔ hospital ɛna ko be sɛ obedi madansi o sɛ wo bedi madansi o me na me ka kyerɛ mo sɛ mo fa dropping na mo fa ni hia me wuji na ma papa ne kɔ hospital ne na no kwa da me phone yi so ne nan ne twae no ha no na ha no mu nyina nke ya asɛn me na me do kɔma nti me kɔɔ ye no oba panyini wo so sister bi wo ho me nyame bɔfoɔ ye na ma na sister ni hia maami be di madanse ya ɛna maami sister ni busa sɛ na adai na me sister papa bi ma fa ne nana e de makɔ me ba na papa ni si moto akɔbɔ no me so wo pira serious ontimi nante enti gise ope doctor mama enti sister na ko pep doctor bi a omia enan oye nurse ni yan wo ho ana sister no em se wo nurse ni wo papa maami ni wo se ni ba panyi ni yere no omojai sister no kwa na ko twetwe no kakra se because of papa enti na me se mesere no me di nyame di sere no nwemobɔ ɛna oma yetena ho kyere enti bibia papa ni wo ba na yekohu ni bia me ne maami di machi ɛne enam gi mi pedro nato ade a yedi be mia de yedi rubber de na besim de doctor ne be ye no bia no me ne maami ne nam na me toto nu maami ya me dansi ni na me kototo ne ma ni nyina na yedi bai eti ye wie no sika na ka mu nyina me se 2 minutes 3 minutes ka che papa ne se de bia be mia wo nan no enti aja mentimi ntwa nkonto ko ye kasa mesra o kasa enti je na wo ba no mu mia wo nan no be treat wo saa kakra enti wo nani wu no wo twa kura de sane me ba no sa already on nana ye wo da na se ama wo san ka se wo san yale yakoy operation wo tachiman enti yan san moa na mka kyerɛ sɛ just se de awoja se de hunyamu nya kakra enti ma wo ma no so wasene kakra no mo moa wo kakra enti anu achi no ana mebu akwala ye bedi bronya na akwala ne se ni nua no ma no wo mo ne wote wo wo nkyɛn no enkura ne nyina afiri hɔ ne papa so afiri wo nkyɛn omu nyina akɔda nso to pɛ so kɔ kyɛ ne nua no ɛna mbisa ansa obɛkɔ ona na bɛma na no si dabi
ɔkɔ ne nuanom hɔ wɔ danso nti sɛ meyɛ di dwa kakra ɛna yɛn nyinaa yɛkɔ danso hɔ nti danso n'akyi no ɛna me sɛ papa ne tee sɛ makɔ danso adɛn nti na mede akɔla no akɔ danso frɛ ni ma te sɛ me kwasi aba te sɛ wogyi me a wode bia wo ba ɛneɛ bra anipa didi wie ne yɛnka nsɛm nyina ɛnti da bia deɛ bɛkyi bia papa didi matam na me sɛ da bɔne bɛ na mede ayɛ wɔ da bia wodidi matam adai enti da bia me bɛyi deɛ wo frɛ no akola wo nim ni nyina wo ba bɛ ma no dance fo ni nyina nim atani wo di mi bia sɛ wo mo te me frɛ wo sɛ ei akola ne me de ne bɛba o because the wa papa si di matam no adai enti na enra fiada no me sɛ yɛ wada si fiada na bla ne frɛ me sɛ papa ne de maba o take ɛna me ka kyɛ ne sɛ me pa em sɛ fiada na me sɛ ho me da me kɔ asɔre but adwala me kɔ baabi nti na me yɛ adom e benada enti ne papa no no ɔsɛ wɔ ne mbɛba but ɛnura no me frɛ no no manya ne no manya ne sɛ wɔ bɛfrɛ me ɛnam sɛ da bia no pɛn enti nura na dwo brɛ ɛna me ka kyɛ me ba ne sɛ nkɔmfa akɔla ne mmra no ɔsɛ ante menya ready sɛ metu ka enti me serew me de akɔla ne kɔma 2M express na fa akɔla ne kɔna nana ne hu sɛ woni menya ne bɔne menya ne hwee te sɛ wɔ sua adwuma wɔ adankata presby nkyɛ hɔ ɛwɔ kwabinya wɔ sua adwuma enti deɛ ne nana ne bɛka bia ɔnka na mente nti mesrɛ no ne de hye nam de na ba no asɛm bia ne akyire atɛmie ne dɔɔso nti mede ne medi pa ne kyɛw mesrɛ no akɔla ne yɛsɛ yɛgye obi ade yɛ ne yi yɛnyɛ nsɛɛ no menya akɔla ne bɔne bia menyɛ ne mfom so nti akɔla ne ne te hɔ no madaroma masɛma no okay mbɛda ase amen kroma moma akɔla no ntena ha Oma ne ntena ha mame atiefoɔ ne ade hyɛ mama ne ntena ha papa ne bɛboa no sese yɛ yi a yɛka sɛ yi akwadaa yi a ne papa papa wo ba bɛma no a wɔno no ɛwo saa baa yɛ awei no yɛfrɛ ne sɛ wɔde Kofi Felix sesi a Kofi wɔ danso hɔ danso hɔ deɛ ne ba ma Kofi efiri wo nkyɛn kɔ danso sɛ ɔbɛka school car ɛna school car no efiri ne nsa ɛna obi man kai foforo ɛwɔ danso hɔ a no wɔde ba don cake kumase ha ɛna ma wo firi me nkyɛn a ɔkɔ hɔ ansan wo be firi wo nkyɛn afiri kumase akɔ danso hɔ no na ne ma dodoɔ sɛn na ɔne wɔ no mote wo nkyɛn wo be firi hɔ no na ne ma no ɔmo yɛ nan na na wɔ hɔ nan nti wɔde nan no nyinaa kɔ danso baako na meka sɛ ɔbaa hɔ no a obenya mprawanyinsɛn ɛno no ɔno baa hɔ no ɛna wɔhyɛ akora no kutupa ɛyɛ nsa akora no wanyini nti akora no sabe wohu bɛma bi a yɛmma no kwan ɛma onua baako ɛfɛ no Hubert ɔno kɔ danso hɔ bi mo yɛ ɛne ɔmaame ɛne no koin ɛne ɔsoso akora no so a ne ma akora no yinsan bae akwadaa ne bɛsoro mo so mmerɛ papa no ɛbaa hɔ bɛka school car no ɛna ɔbɛsoro yɛ kyɛ sɛ yinsan bae no ofiri hɔ sɛ yɛ a yɛka sɛ wo ne Kofi Felix babi tia na mene ne babia nti bi okay akwadaa wei kyerɛ me na se kakra kwan bɛn so ne fa yɛ a mo ne akwadaa wei bɛtenae akwadaa wei no na me kyerɛ deɛ bo aman ɛne transfer me ba ohwim RC primary na ɛwɔ hɔ no na ma akwadaa yi me ba no so ne manya opɛ astra bi amano a no oka enti no de ba konongo enti me wɔ hɔ na ɔfrɛ sɛ akwara yi ɔmaame abegya na ato no so sɛ wanye ne ba na onini ni ba bia na msɛ enti saa de a wɔde no ɛbrɛ ɔmaame na sɛ yɛwɔ hwim ha ɛna ɔyɛ na ma nso me nkurɔfoɔ mabusuafoɔ no bi wɔ danso hɔ ɛna wɔn frɛ
DSP bi no central o se mensa e bo na mane no friend say ene akora no so de ne ba ma menye no musa onuru bra e wo se o papa echi no sabre no wo say na akora no 2 years mfie sabe me tompa bo ma no a odi benkum no de akɔhe nifa no odi nifa nso abɛhye benkum no sa no onim hwe onim kasa onim hwe ana me friend me wo fa no se na akora yi wo maame na abɛte no ama papa yi na sabe ɔno nso wɔ kwadwuma wɔntumi mfa akora yi enha kyire enka en driver man yi nti me kan sa na me wo fa no wanka hwe bi nti wo ha no de no eta no bo no de akora yi e bai ha na de ne bai eyo papa no Kofi Phyllis no. Okay Wode ne bai no maami nso agi akora yi enti bra akwadai maame kɔto ne twene wo ba Kofi Phyllis so na Kofi Phyllis nso de ne ta ne bo afiri hɔ de na bre wo yere no na akwadai wo mfie mienu no mfie mienu okay enti sa mfie mienu yi maame nhwɛ eduru bre bi e ma akwadai firi mo nkyɛn anase watena mo nkyɛn ama matete na afiri mfie mienu no a besi sɛ obai baba ekohunu antenkroma na mode akwada na mama me no so mfa den watena nkyɛn jese wo yare na adasuo mu ni ade no ekɔ hospital obehwe na wo yaka no ni yenam me atiti no a wan free nkyɛn kɔ ba bia da jese onu ani o maame kora no nimi se o maame nie ama akora durumre bi maame kan se nti ama nti wohu maame a ka ben den o sika me de sika be twitwa no na me sia den no se senye onana bai ni ye mia anku wi wanyi mabi nti wo kan ya me kwa na me wera ho kora yi oni ena edidi mu akora ya nyini okɔ school mia na me hwɛ no sɛ me teacher ni dia mentumi ma me nana ne sɛ ɔno wɔntene fie sɛ nwuma sua de ɛho wɔ mfaso nti me nso me bɔ madin bia na fe duru mire bi no na kyerɛ sɛ akora yi oduru JHS 1 no na kyerɛ sɛ fe enkoyi ɛna ne madam no frɛ me sɛ yɛmpɛ baabi adwuma sua sɛbe na nyɛ enwoma nko na tumi me nipa edi yie na me yɛn sɛ ne saa de a ka me pɛ baabi ka baabi de no afa saa bre na me baba ya no so no South Africa nti no onye mai nti mu na me ba Enoch yi me ka akiri no na obɛka bibi akyire yɛn na me yɛn sɛ ne sɛ saa de a ene ne yenso yenyenye ready die nanka yempe dwetiri kakra bi emfema no na kora ne nyini mpo no de onu benya no na menso sami menye nwuye die menso maso no so ne apɛ baabi ne wonyen sabi nsano dwuma kakra na eno nso aboa kora no na setenam okay enti seseye maami ene ne ba no afrɛ wa ka kyerɛ wo da sɛ akwada yi sua adwuma ɛwɔ kwa benya hɔ wɔn frɛ me mmɔ mamane da wɔn se na ankade pam na de pam no wɔn ka kyerɛ sɛ akora ne ti ni moa no tape kora ohum efiri hoi mente hwi susu ya no wɔka sɛ me fa makan o de yedie me yina no enti wo nim da me nim da sa akwada ni sua adwuma okay afedi etoso mienu ebra maami ba se oba befa akwada no o kan hyehyeye bi hu asem bi kan hyehyeye kyerɛ no okay ede an hyehyeye na aka ho asem hyehyeye me ka kyerɛ no no se akora no wode no nkɔ no ɛwɔ sɛ onye dweti enti 200 series me twere kora gu me dari mu ɛwɔ hɔ kana ɛwɔ sɛ ka me de ba na wo hwɛ wa wo kan ofiri me nkyɛn 15th May 2022 na kora yi efiri me nkyɛn me twere gu me yi me krata no mu
na ya me yasa me ba na o se ka na me yi na ka me di a kire o se tu ka se enkabosumi bia o man 200 cedis okay en shisha ya me ni ayeye no maame papa ka 200 cedis ho asem ma wote me pa che wo se emela me kofa no no se me ma ono mumu na me ma ne 1 million wo so wonye nti me ma ne 2 million one wo kan hyehyɛ ye 200 cedis ho asem de wa modini na wo ka kire me se me di akwala ne kwa akwala no ni tiri nye ontimi nsua de pam ontimi nsua tiri enti sabo so me so na se 10 cedi kura na me di betua akwala ne ka me fansane wo no akura yi wote wo ba ne nkyɛn adwuma bɛɛ no oyo se okɔ ye nkyɛ okɔduru ye 5 months 6 months na me ba ne kunu me pese me hunu sɛ se si ade osua tiri ye wo botaya ye de je abaye yes sɛ meji obi abaye ya metumi ka sɛ bi awo ba bɛboa me wo besisi me nioma wo bɛyɛ aduane ama madi enom ne de keke ka ho enti botaya bɛɛ na wo ba no de bɛgye sa akwada we abaye ɔde ne bagye ne ɔbɛgye no ne de sɛ papa ne di ka ka sɛ akwada na nka sɛ ne tiri animwa no me pese me hunu botaya tia gise wotena ho kakra sɛ so me ba wo watwa bɛ afe ene kakra sɛ osua de onte de me kana sɛ osua adwuma tobo meba wo enya botaya wo de bɛfa akwada ne sɛ onkotena oba nche nkosua tie yes sɛbe obia wo botaya wo de fa akwada enti akwada we botaya wo de bɛfa ne kɔma oba ne sɛ okososo ni mu okoton bibi ana wo koye den na ama oba no ansana akwada bɛyɛ bibi ansana ye ne bɛto adwuma nkura de nato enti botaya bɛnti na ma de bɛfa akwada ne de ya de ko fie ne nyina wo fie ya nkwa baabi ya enti me ba no kra ne ba be ma ba ko pe enti wo so no pa otuka no de ne ko adwuma enti akola ya ne wo fie sabe onsi niema machine le si niema onya bibi a kire so enti wo fa ne se o mehwe ne fie no ne ne tie okay sa me ba na aka sa ono wo fie okay Matias okura no obi spare part but o wa akola o hwe spare part Matias ebi wo ho a bi ko Nigeria me ne ekọ Matias eye afesa sambo ame ha eye bone se akwada ne nya ode hye onya oba ne de hye na obi de ne de hye ma wo eye bone so obeka kire wo se ye ne ho nhyehyeye eye bone ye ne ho nhyehyeye enya bone na akwada ne koduru ye no a sabe be 5 months na me ba ne kunu ne wu ye okra akwada ne ka se won tena kra ye bone papa ma no so ye bo wa ma ne e ma atanie abufuo ni ade e ma wo tia akwada ne kra de edi kai but e ko animu no e na aka se asetena na aka se enhyehyɛ na aka se wo ne mbɛhyɛ no enhyehyɛ ne se enkabosumi bi aso a se 1 million kora akwala ne de ne tini mu ano ntimi fa nsɛnne wo ana maka kyerɛ se agya nyabotere kakra nyabotere agya nyabotere kakra ya meka mimi ya gidi ni mintimi enti maami gidi enti se ye kasa be ba o se ye kasa akwara we ye nya sika sai na ato ni tiri so se si ai de so ko ye no me ba ni kunu ye be otena ho be 5 months 6 months no won se ho no me ba ni kunu ni wi ye nti se no me fa nsa be sa afe ne fa se ko mfie me no ati so wanya kra be 20 million to 25 million obenya oni akwada yi papa kasa wa akwada ne ho da bia me ne kasa okay dia na papa na ka kire wo papa ne de Kofi Phyllis se si a minya ne number no Kofi Phyllis se ne me ba ye no ne papa ne ka sa me ne nya hyehyeye na wo so ne nsa de akwala ne bre me no ono na wu akwala no na wo de akwala ne be hye me nsem se menye no o shira so de ne ma sana Kofi Phyllis ka kire wo me ba nya abotere sa ona tete no na sana Kofi Phyllis ka kire wo Kofi Phyllis ka kire me o se timi mu bio o se me ba na me be fa akwala no na ne papa no ona beto no but papa ne ka kire me se e ba wo wu oja ni ho enti wo metwe bra wanim dia na Kofi Phyllis one ne kasa no ka kire wo fa akwada no naka se timi mu bio papa ne se ono na wu akwala no o shira ne so de ne mame owuo mo nkwamo me hwa akwala no na boni bia be bompaye boni bia nto enti senti na bro nya bere no akwala no me ka kire ne se ye be ko na ho ka se ne nkura na ne wo me no wo mete no obi afiri ho nti wo ko ne papa ho wo dance enti se si Kofi Phyllis se o de ne ba ma achawo yes okay atiefo aha ye 102.9 aha eye Otech ASEM Beba Dabi dwumadie no eno order in my court order mesramo obi ani ho kwan so kasa mpacho
chese me ma okwan se kasa mo adama misremo enti sane ade no te no na mo nso masugu so a adofo ne ade hye mo nso mo tie pe ba bia proceedings ya bedru yi mo nso madwen kire ho hia e won komo yi a ye die yi mu akwada no ne nana bra ye beto akwada ne twene akwada ne papa no eso no na akura ne wo mfie mienu nana ba ne nana be ma na atete akwada na ma akwada na benya mfie dunum until say akwada ne kwa abayen say papa no se pede maami kan wahira ne ba ne so e de ache maame no ene ne ba no papa na wono nso tete akwada no se dabi ye no saa enye yie kire se akwada yi se me ne meyira ansonimu amfiri ne mofra bremu anka akwada bi ebi anka akwada bi ani na nke no nso enti sane maame yi kan ene sane papa teacher wono nso kan mo a mo nso mutie saa sem wi madwene eye mo sei ho obeye voice message ena ade be mame ma kasa homre nyam o ka kasa enya me yiwe frim obeye voice note na wo de afasa number we so WhatsApp ne so e de amame number ne ye 0536 22 2554 memfre WhatsApp messages only voice note kasa me minimu tro sociology nkuanti me kasa sa be hotome se metro eye 0536 22 25 54 eno so na de WhatsApp voice note no o de be fa ama me na maje na mabo mebo ama obi anso ate wonso wonka awiai hyade nso sa kwada ba ya no ama owa ha na Dr. Dawood e was ahwi asawen so se unya duru asawen so a memne da kokko ho aso ye kese ye do ankasa wo ho na wunya ba beduru asante mantami mu a me se memfre me se your voice note aso ye no bi ewo egiso krapa edane a enkane na metro fm no ewu no saa dan no amu na se ye ya me ne wo ka sei Dawood Herbal Hospital edin djube free onua ede ene wo yade ede ene wo hawo ede ene wade soa ede ene wo koda na eye ba na wo pebi be ma waye mre wo mpam ana wo be ma na nya dwuma kora esikire yade bi ana moja broso hawo bi eye hepatitis B ana enemu yade bi no akwa akote wanya prostate mu hawo ayekese kokora mabam ye de rubber kotum ana yefunu mukro ulcer baby a ulcer no say your stomach dio say your duodenal was so say your dien was so peptic was so said ye tie bia no Dr. Dawood oye ho adwuma enti ode bra papa ne nya hwehwemu na won hunu ohawo a aba onipadua ne so no na onfa anu aduru emfa nkawo ne number eye 0244 Dr. number nam de ma no 0244 886437 afi 0201 681 717 obefre this number na woni traditional Dr. Dawood odna bonkobo na awiei de wonti ase bia no wanya abotre no wa kire nsemu nso de yamawo na wate ensem bi nso ase na awiei the simple wayo man see you simple a very good afternoon to you. And now we are MP. Yeah, a very good afternoon to you. Adofoni ade share. Say dia Kumasi Krobea mu, Asante mantami mu, Ghana ha, ade power ha o. Yes say ade power fear. Oye. Enti me ma ya ade pa hini. Na ne me kamfo simple plus. Na so ye no say ya ade papa nko an oton wo ho na me dia mawo. Na muntie. Say phone aba be kan nipa da se ne ye ho. Whether you like it or not, phone is part of us. Yeah. Enti abeye part of us no. Ye wo ho akade accoutrements in need for the phone. Enuoma ubehia. Ebi te say phone protector. Ebi te say phone cover. Ebi te say phone charger. Ebi a ubehia phone battery. Ebi a ope power bank. Ope neck bluetooth. Diaba suye da kom na shewasum na wu feel it. Wait be any wasoso.
Bluetooth earpiece ehiem hwinshem no akonnect ope earpiece yankasa na hands free ope iPod ana edien na wo hia wo phone ho me pa cho baby ane papa no de maka nyina ne papa no ubenya bie eye simple plus phone accessories asempetia ubetumi abetu bi ha akoton kire se yade no na ya papa yade no na se woton a sebe ohoma asem yade no na se woton a animonyam beba wadwuma na wo yenimu kire se eja kwa mi betu bi wo simple plus ho no okoton ne wodwoso no obi aba eja ne nuoma yo nyo na akofa ba yo nso wo na wo de gidin wate ase obedi adanse enam simple plus nti ubetumi abetu bi akoton afei ubetumi abeto ne nkronko na wonso de adi udwuma simple plus phone accessories adehye yaso ye mienu okumase ya adehyeman kejeti adehyeman ha ye ne Dr. Caesar aso ye no na ye directly opposite udi ewunyina Dr. Caesar ni mu wa to wani ubon se simple plus phone accessories bana ne boho onua wuram na wuramu a ubenya phone accessories papa to afi wo ba kejeti anso a ba bia Dubai wono Dubai gate 2 ye ne Dubai gate 2 wugina gate 2 ha enhwanimu opposite the kejetia getu no ko twem na ko ho ko ubenya de bia upe bia bi phone ho ne oma bi wa ha ye number e ye 0244 59 0374 afi 0241 70 9636 fresafu number we na wone simple plus for monko mosisi ya na wonchire nsemu nso emfa emawo arofo ne adehye ama wa ha na opanyini yi ede etwato a wone oba Kofi Felix ekasa ye wo sene ensem we koso yi hu nyina ya daben bense na otwum yensam ni ede na Kofi Felix ka kire wo ka kire nso wonde wonim ayin ho hwe me ka kire ne se anti ya na metete se osi wodi akora no ache no so won die woni ne number kora ni ono no ho no woni no akasa enti Kofi Felix se o mie na no nka nkira anti se o shira amaso de che ono maami san fanchire me na me dwin se maami si ne ho no obagi no enti ya na atwetwema so nti me frɛ no no wasi papa me kura ne number kura ni mi phone so na mami musa wonso ebra Kofi Felix meba obi ma kura ye si mesra meba ebra Kofi Felix bie na no ka kire wo se o hira kwada we so de che o ye manhye wo ajay sa mimi nim se o obi de hye pato didi kan enti se papa so wo na wo akwalai papa enti se o ka se sister mesra me bani me de ne chew o ya manhye sa mimi nim se me yamba hye a na ye bia boni a me di kodi akwala no mi wo gidie wo mi mu okay afei ne kama akwada na unim se mfie mienu no obetena ne nananom yi nchen unim sa history no unim se mfie mienu no obetena nananom unim sa history no sa me koye aha ndi unim ani unim ade me ba choyo me koye no nana ne ka kire me se akwala ne maame ene beto ne twene wone ne ba ne so me ba choyo me bo da nyabo tira na me nkasa akwala ne tie akwala ne dia ema ubuafu nyina ne se adenti na akwala ne tiri anya adwuma na bosome so a anasa me akwala ya ye nkasa ni tiri nya adwuma akwada wati o mo man me ma yenden dabi se ya kasa ni tiri nya adwuma sa akwala na ya sa menye no a me ka tira se ja akwala no obesu adwuma odi tum akwala ni bisa no odi tum akanso number na wo fili sa akwala wo fra me ka tira me se man fosika na ansane wa o ma me ni akwala ne tena wo waka kire me pray me ye jimifuo ba fra ni ma ba ti se papa adena wontimi mame kasa me bana kasa kra wo kontompo mami atem me so ye kontompo wo didi na tem nsamo a okan wo didi na tem na me bana wo okan ase ni san me bana eya wo didi na tem papa je waka no ana me ye no wan kanu kure me kanu kure wan kanu kure me kanu kure me ma dia wo ye nyina ye sika na me sane wo no wo se o papa no a wan hwe no kura no abete no
Chese die nti kura na me dia kwala na kwada so ho. Ya ana wo wonso okanibre. Na ebe se me dia kwala na kwada so ho a. Nana nya me boka. Me wu ni titi boni. Wo ya ne yen kwa na ya o ya bla wu de na ya. Wo ka kira me se me wo me ma enhwe no. Ma wo yire otore me dase ni. Agwade nyankopon. Nyame wo na wo ku atan. Me na mda fa so so. Wo kwadi kwa wo. Me. Wo na hwe. Okay, meba. Mami e. Na sani sika na ya. Me se me wo ma enhwe me. Anten Krobea. Anten Kroma. Meba. Anten Kroma. Anten Kroma. Wa beji obi ade unkoye ni ye. Se nipa no safa ma ade mam ya wo haw ne sei. Mini problem. Okay. Arofo ni ade hye. Me ne akwada no ebe kasa. Se ya ye kasa yi akwada no wo mfie sei. Eno ye one factor. Sabe ade we ewo wiase na ya. Se nipa tru wo hwe nkwa intru nipa ne hwe wo. Ade we ya obi wo ho a oduru brebi owa ahokyire mu pa wo de agisa nipa no ye nipa no yie ekina bi se wo de wo ho to ho kra ka se wontiati awo so obeka kire wo se you are not even flat enough eno wo ho akwada we mfie mienu ena akwada we ne nananom eje no enti akwada we betumi ayi ne nananom amana eno ya ade ba akọ hwa utumi wo ba emra tumi hyew yirikete ya yirew se hwe oba no akwada ni benyini obeba abetew so atua emra no nka hwe mfa nkyira akwada ne sa de na wo de wo nhwe papa o ana wo maami o ohu parenting motherhood and fatherhood yawo a ewo no arafo Dr. Hepa Plus se ye wa bedru modi amam nini nkomo kakra bi na mene ama onsa onya akwada se mene no nko kasa ene otia na akra ne ho ayefe ene wa twediti ase ninwi wa boni chain ene odi ayi rosarenda ayi ni na de no amfa fra wa antuam eya ye de fra wa hyem rosarenda yi no wode bi atua ni tinwi ne ho eno ahye na taade akra ne ho efe akra ne ye kama ene wayiyi kama ohwe atade na ehye na wayiyi kama okay na Hepa Plus Pavi Plus mos na make ho asem na dofo eye nuomiensa na sa nuomiensa wei se ne edi amanfo nsem na anu akokora bi buntie se na enuoma nkoye mfa ma akokora sebe akwasu ya na da hoi na nso adaje na akokora ntumi nyayi ya akokora akopɛ Hepa Plus to paye wonya Pavi to paye na wonya Plasmos to paye na wakabom saa no wose hwɛ eye na mede mo no mesrawo wo de be mo no na mo ni nyina no sebe ekire se o well being no ebegina ye kane enti se Dr. Hepa Plus bedru se ya ententem ye ne bonkomo doc ene ne doctor akwa bebru ya na ohote sai nyankopon dom good bia ekoso kama good say ye hia se ya yes say me mano omahunu me enti se ye sori afri afidie yi so pe de omdi nkan ye ne se omugimi nsuo edidi kan wo office mame wow ni se enti ne se me topa ye no nsuo no se menom e ma abeda ase no a na matutu me miensa ni nyina agum odi asem we ya amekan se mo se meboa misty boat o you take hapanyini ya papa no akokora misty enra mitutu bi no se yaw na dia na wuhwie gum saa no enam se Hepa Plus Pavi Plasmos me kanum saa me wusumu a dia ka nyina aye yenkongo a en me hu se eboa me ankasa se me kɔ na me kodware na me da me amitumi hu se body no arrest yes en na ye blada awiai papa
to yen gidium yo na me da ase na enne akoye edabna sebe enne ni nyina no da we pe ene no because ukodobna da na oyere kura hu se anasa mi kunu dobna da enim guase kese nti edu brada esese onipa bia pom den na utumi etnase ewo de uye bia mu ewo apomuden kwan so nti Hepa Plus Pavi ena Plasmos ene brada iso ye kaeka ye hu na ya sanso ehunu se sise no Hepa Plus ababe ye Ghana dro prekope na ebre bia atwamu a na ye press ye bekwa akwaje Ghana card no sise de so sene Ghana card eye wan kase wapomuden because obi wo Ghana card sise na pomu aye ne merenti ohunu Ghana card no so mfa so ode ya dai ode kwa himpo enti na ye sere se ubetumi enya pomuden a udi bedi udwuma de Hepa Plus Pavi Plus mo se bo wo sa kwan so na well being no ejina yie na dance a ebe nyina no menka ne se afutu afra ye nuanom ma titiri woni esu adwuma woni a ewo SHS woni a ewo GHS woni a sebe omo ayo mo adwuma Hepa Plus Pavi Plus mo aba beboa ema aya dance die wow obi obe frɛ ose doc sebio na nsuo egugu me pa sebe de de pepa for yi na me de gunsuo mu e de siesie ho enso me tie won kyerɛkyerɛ me hunu se saa de no ye mfa nkɔ ho na emom se onipadua ne wa hoɔden a utumi di o house nkunim ene saa nsuo egugu ne nkabone ne nyina afiro last time lady ba ko university ose dog me de no krasem atadwe no so megere me ho de tu akiri pa what ya say ade na yi se katoa bi some take we bi yi free sebe na himfi ho no eni nti na ema ne de chemicals esiesi ho ene ni nyina wajai wow Hepa Plus Pavi Plasmos ose doc me de me ka no kra kire o atadwe no na me sare powerful aboa no ma sise no ono ananka onjin dida se oba betumi atena se wabra onfa niema bi nko no ene ono aka ho asem kire se oyo oba no kwasem enise ode chemicals ene sisi ho sure because yen nananom ka kire yen se oba ko adware na se ocha eye ne ho asiesie ne ba ne se ne de ema no eche wodan mu na enya dwae o siesie ne ho with chemicals nti ontumi fa chemical ne kura nko dwae ne nanam ye hunu se eye nsuo sabi nsuo keke ene de siesie ho ena ya dance die oyo ba na otimenka e wo take fm a we de ogidie mu na meto sure Hepa Plus Pavi ena Plasmos no o de onyare oni o how bia numbi because you Ghana ni ninsuo na na atopa ye no de obenya opebia okay ene me sheda e de ninsuo ni bi breo powerful me am tun so no ninsuo ni bi ache it be breo ninsuo good ti ukona unya ne topa ya num good ukona unya ninsuo so a num anade wo pe no no wani nko hona num good ni nyina ne se ubenya Hepa Plus Pavi ena Plasmos na mesre se obi wo hono ma de kan nyina no na dwuma ni bebre se inti adroi eye no kwese eye dwuma saa na utie me bia wonsa aya na yotitriti obi yafrumu samfro no onim se sika hye obi ho wo kwanya se obetumi atodwane adi but na dwendwen nyina ne se mi kodi die mi yafrumu be ye me sei ne yafrum be wo na na se obenya ne fa ahodie eno nti onidie bebia ade akye adroi enye se dwuma na agina boso onidi Hepa Plus Pavi Plasmos o de koto just 111 na try hwese de yekin etesa na sure ensan gu bi ho waye labs ni nyina enko wanom duru bi eso no mesra o try Hepa Plus Pavi Plasmos not for onsan imponti na mbom onipadua na ho odin bi a esese nya na ebua mansan nso tumiko good obi wo hono ma na yefunu kesia na eye obi na asia tatai obi wo hono ma sabi oni ti edwane kenkenken obi ni obi edi nkomo a asumsem de ye rolling out say munye o be kam na atwinity e de anim grass e be bro yes ni nyina mu na yesre se ma onipadua na ankasa nye ni mu adwuma lady ba ko o se dog de ntia bribia no se me bompa ya nwumra me bobi ma Hepa Plus adwumayefo ne se ne dentist e kan kire se onni problem bia enso anum ho nkoyie wa kuna bawo dog
menya office on say account officer Matias here but unto me and sign a contract because when him say enim guase beba sure nti I say penny pa batonya ni papa ankope Hepa plus Pavi plus once I said dog and the me feel confident what yes me kasa ehu say o kasa akokodro bia bamishini and am a drone me de me personal line we ma obi a wo ti take and e brande yi because and de Hepa plus Pavi plus once esese unya binom sure eto da na obi ho obu ne ho abomfia se na me kura metumi ato aduru bia no ma na ne bonye de 20 cedis each into 60 cedis ana 20 cedis miensa ubetumi anom Hepa plus Pavi and a plasmos onso sase se o ma onipadua no agina yi good me numbers ne 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa amanone adanse amanone fo die yo pese wonso udibi nana dodo na e ka se doc waduro ne yenom a yenya hoden ankasa wa obi man so sure me call hospital ana me doctor hwe me say hwe nyeme wa ye labs ne de so ye bia no o se me nyare enso me nuanom ganafo hu me wo kromom se ana bibia ye okay ase na san de wa ye slow je say ase adwuma na bro so ana je ne hawo enso doctor se onyare ono anso de adanse se ne ho ento no but onya Hepa plus Pavi plus no ene ne ho atono a bibia ye kama obi di bia ma ne nua broni ana ase ne boss a one ne adwuma ewo amanone ho ama ene udi adanse owo obi man so a ade ba kwa obetumi anya ewa pomuden sure mesra wo Hepa plus Pavi and a plasmos my yemfe bimro number ni 0542 807 907 0542 807 907 oh Ghana hadia 0542 77 8572 0542 77 8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 amanone address no o de befa 0542 807 907 0542 807 907 ano pemiye program was sister station we na brand tv be share me no say dog we dey minisika bia me dey ma o so me pese uhu say waduro no dia yama me no mani eso powerful eno enti na mabase me pese me be share in person powerful me say dey na yema no say dog we dey ferry kakrabat so ko die could pay be die na we dey ne kekese o ne me be dey na namo o say hye ne so chey eduane na wadi no just within a period of we know o say e free ho for the past 3 months imu ahye no dwunso yaw ene nsan bi a ebeti hye ne so wano maduru sabe panie kroma woni bi ankosi aga dwunso imu hye no ena o hwa ne mu so kan pepepepe nsan ne dia begu mo no ahu se be me maduru akiri ena otese ye ka se unipadua ni nyahoden a ade nyina atumi di bua wo esan so wie wi ne mpo no se de ye ka no unji ndi na wo yo be ma fa kodunum tu akiro se sa asem no ena etu ni gidi eto na koma so yes. Good
ɔse ne bɛrima mu ahyehyɛ no for the past 3 months na nsan bia bɛgu ho ne nneɛma efiri mu ba no ɔse ne nyinaa gyae me mu adwono wow na saa na aboa ne de agya so a enya ne kwa ɔse mu ayedu apagya me yes amami amehunu sɛ mɛbɛ duro ne de nyame adom obi adi ho adanse na sesei yagye atom sɛ ɛyɛ Ghana duro because sesei yɛnsa yɛnyama duro fa boku anansi ginger bi ntum ɛmfa nsa yɛ ma no mede me personal lines yi ɛkyɛw gye na frɛ doc atadwi me ne sei doc me ba no obenom ne sei ensan tie gu me nua bi ho me papa bi wo stroke me wo fa asie bi yarewe na etete no me kura labs no sei na eka doc eduro no me nyare o enso se de wusi ka no me pese me num bi nanso kwadu no me de beto akire sei mɛkyerɛ wo sɛdeɛ wobɛyɛ no ɛyɛ 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 oh wa manonia sure 0542 807 907 0542 807 907 kai say enu ne ye Hepa Plus Pavi and Plasmas Monica sa doctor das out of we Dr. Ebenezer Ajabai, the CEO himself, the founder himself, Ebenezer Heba onom na de sanu papa we abedwaso adofo da bia me di ho dance ye kyeremo da bia me ka ho nsem kyeremo enya manum bi na keka me na me titi o na emom eya asempa no se wote asempa no a eya ya asempa no yofo eno na beboa mo kina apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abba no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nyina. Apem for abato mo manufo. Enu kwada we mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na Heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo di bibi sie me da. Oh me. Ade minim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free se require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so se eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA aje adwadie nkratoyi atum.
obi benya wo a na firi yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de napos waye mre future life smart food bebo afei de aye abusua nchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mumpe high protein no binto oba bia opese ne yafunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrin woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Mami ma sisi me pao na me papa nso usonu ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yensi yie pa me kame kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yibi nenso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye mi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sa wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni kom hade wonkwa na woni madepa no piao unim entwam me di product fufuro bia ba se unya bia woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus sa wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mwatira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne Getu edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no
Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yakoyaba 102.9 OTEC. ASEM Beba Dabi dwumadie no wasogusu enawia wutie enawia yi ohweye. Enawia yi Volta Real Limited for Nyankopon enhyirabo pa. Ene utie mi se ensutuo ene wo hawa akwanya no aba ma one se obema onan aboto na woni Volta Real Limited for abonkomo no no aba bi tunsuo ni bi di ama wo adehye ni se ntine se ono mo akwadare onimi ni madwuma ni mu se upensu atu se ye ofie ho wadwuma mu ho ekura awuwom ana wo pese wo ye nsu adwuma ankasa ebi asache wote na apese oye bi ofre ye ne a ye ne ebetu asase ni mu atwa abuo mu akwa asase na ya ase ni atwe nsu kroje de ama wo Volta de fotu nsu ma wo nua wuni hawo ho enkwanchenfo ebi betu ye hwe problems a wonamu wo de no nso frɛ ye beba besiesie ne kama ne de ama wo ye main office ne wa ahodwo da aban ukosunwa itachiman ne doma nyina nso abehu ye number eye 0244 299520 0244 299520 and 0266 43 2210 unya fresa homa we ya Volta Real Limited for ebeje so no be kasa ne a kire nsemu nso de abawo na wiei awurade fie Herbal Center traditional doctor mankwa ne da no anuanom se wo ba kronum bosie Red Park a ho na awurade fie Herbal Center wo papa yi osi baabi a tokro da wo ni paduan mu bia no edro bewura ono de wode natural nuro no ene wode yadwuma enti ne wo kasai se wanya haubi ewo wutim da bia wutini ahoto utini ahomka onua wode ebra awurade fie Herbal Center duro nwanwa no wode aba no ode bi bekatire no ametire ne ho adwene fom se wakoti namu yade bi na woko a enkwa se ye mogabroso a na asikire yade twere yade ana sebe ulcer ene ha wo stroke de wato fom untinimu na twetwen we koko ana se waye mrempem oba enioma nkoye onsabuo ni munye onso wo pa wo bra awurade fie Herbal Center na papa ne mo ne number ye 0241 09 3915 afi 0549 20 6633 unya fresa akoma we ya ye beje so ye no be kasa na de wonte ase bia ne ye bechirim ene abapa mo your biggest online shop onuadofo a wutie mi mienidwa mienidwa o de call o phone no Google Play Store anabra App Store de so se wo de wunya baso a be download this app abapa mo o download this app we wia onuadofo wuram na wuram a ade biare hia nipa da sani wa asase so wona setre mu no yetobi ye nioma no enye se wo krukra se wo bakuru mo de atena ofie oda na tuaka na ye mfamro sa na ye adwuma enioma a wo use wo ofie ohoho wo dem ho TV air condition fine o pe phone kra no a ye wo bi o pe laptop ade bia light famu bia yetobi afi wo ba o kitchen ho a enioma be hia wo kitchen ho blender toaster ade ebie microwave wa bobo ni nyina ye tobi entade a ye hye ye wobi enuoma ye di nua na ye ni nyina ye tobi na hwesa abapa portable washing machine kura ye 399 Ghana cedi free delivery nationwide ompe we na apede enti download the app no na ye nidwa ebia make say wo phone ye yam te sami die enti ani obeje ye number obefre yen obeka de wo pe ye bebo ne boakire obetuaka wode usika ba o sende ma yen ni ye deliver wa de no de ama wate ye number ne ye 059 338 6133 ena 059 339 1848 fresa number we na woni abapa mo fo nto kese sese ya na wono mbeboa ena yentwamu nko feyiase Pentecost Junction lekrodu ASEM na make you feyiase Pentecost Junction hona eja Peter Herbal Center
Eja Peter Herbal Center. Papa na wono de watu ne ho asi ho sa wo hudwuma no odie no. Oba jaisu na jaya dwendwene. Na jai awreho a wudie no. Nabra Eja Peter Herbal Center ne ba wo pe no benya bi. Minua be ma bibi na abesi kwanti na ma wuntumi nyem wo yere. Eno ahudwuma na papa ne die o wo de bra. Na wonso ubetumi awafa ho na wafa bibia ene sabre ya make ya dance ya manfo die edoso enti wo de wo ba papa no beye hwehwemu adekode abedane si akwan no beye afiri wa manso atumi anyem wate good se stroke yade enudwe ebi nso aka wato form se ye pressure anasi kire yade wuntiri twetwe okoko bi ananam yade bi no akote sisi yade woje wo ho enye Eja Peter Herbal Center papa no bebo wo ono no de Eja Peter Herbal soap ne nso aba eno de enya bi na wo de fa dware ebeboa ma honam no ani nso atoso kama e de ama wo ne number eye 0543 369993 0543 36 9993 semana no oba oteke fimfia front desk wa ubenya bi ato na wudi didwuma no kre mesemo se ebeboa mo pa ene onyame wo ho heba enso de basenro no aba basenro no adanse wo ho basenro no sesei amanfo okrukra what ho twa de se wunya basa heba ointment ni bia eno kra de ya ba tanku se wo ye oba tan na se basa heba ointment ni bi ben wo a asram nya wo ba asabran ha ba entosi nguba ahohye onato nkwanta pai oba akora ne pampesa ne to ho fa bisrasra ebeye smooth eyam ekro dwiba sanctuary ebi ngu wo panyini kura yusu wati ase enkwada no onho ato won enam basa heba ointment no ena wo panyini ensansa atiegu nipadua ho nyina abekọ kakaje ese wonsa honam kankan sabi wutwamu a na nipa kata ne hwene na ntemu apropro wadwuma dinti ya na nipadua mu yo yam yemfa bi ntwetwe basa heba ointment ebeye ni nyina ma wo afa ya wo basa heba capsules eye topa ye wa wo de yefunu yade bi wo yefunu eka ne ho afie jadum obi nso wo wa ne nsabu oba na ya si tweno obi nso de akra de sabesabe ba na anu nansa na twa enya depa be ma sabesabe uduru sini animu aho amobọ ade gina ho asori yo enso hwe ne wre ho aho a wasiri trase enye make say koko bia besi we pai na be ma wa menstruate by force infections ahodo ni nyina no se wunya basa heba capsules na wo memini bia ebe ma asumdua be fie ho oba KNG heba dani heba kolina heba PFA have me Freddie Mens onum nyina to bi wate your number eye 0244 267725. I repeat the number 0244 267725. Offers ahoma we are basafo ye beje so basafo ye no be kasa de wonti ase enso no ye be chirechire mu na ye de amount na wiai adofo mabedwafo wa ha enkomo aye boi ono bebem akwada ketoa ono na sesei asem we nyina ba ne ho sabe obitumi kwa abayen enya ade it happens sabe obitumi kwa abayen onu ne ho semi hunu ya enkamanko ni nyina wo wiase a yetimu imu bi ene oba ye YouTube ne so a amanfo wo so kasa oba ye Facebook ne nso so a amanfo wo so kasa ede en wono mo ka ni nyina no awiei ye behwe ho asem na yaka amanfo de one voice note nso aba awiei ni nyina no ye behwe no nso ho asem na yaka na akwada ama ono nso wo yanim ha seze wanya akwada akrasa onyini na udide owura Prince Echampon eja Prince Echampon ene yiwa woda happy birthday to you na wa konta Pius Ajeman ya wo Tech FM ha ose wo sire nyinkyere osire nyankopona ho bambo
ene ne yokoduro honhom no se ntoso. Happy birthday and God bless you. Afei, happy birthday to you, Jason Buadu Ayeboafo. Jason Buadu Ayeboafo ene akwada wanya afeko ede aka onfie ho. Wawofo se yen kan kire so won do pa wate koso anyi beye kanea wa abusuani mu Nyankopon fa na hoden entoso na wontutu anamo emfensie. Happy birthday, young one. Dr. Ekwe Friye Eniwudin. Doc, ona we health director ewo Ofurikrum. Enawiye wenya afeko edi aka onfie ho. Doctor, Abigail Boateng se was le Nyankopon ni nkyere. Nyankopon ne moa na dom se nkonso anye kese enso wo so. Happy birthday to you, Dr. Ekwe Friye. Ama, oho te say. Nyame adom hoye. Oho ye. Bibia ye kama. Anjan. Ada kom de wana. Chode. So usi mu anadwo. Enti e bia obeduru kura wa anya bibia ani. Na aja kwa me mo wo de wa hwe ne ma me. Why? Ebi abeduru wunya bibia ani. We de afi gobe wa haya. Memfa wonko afi gobe. One gobe ne nso ye kama. Eno na utekefo ye ne manhia hospital nurses ni nyina eno a na yedie. Any utek school of journalism for no eno a na yedie. Se wo mpe gobe nso a ante kokko ono nso manhia hospital nchen ho. Ono nso ton dokono akra kenke. We die so fri akra mpu ne bai. Ne nkra dokono ne nso ye kama. Eno a na utekefo eno nso ye ne manhia hospital for no adwumayefo no ye ne wo ma na edie. Ti we die trust me, me go pen kran dokran na ope gobe. Mempe unum bia. Oh yeah, kama, bibia kama. Jam. Very good. What to hin? Meti Accra. Sisi a what to hin wa Accra? Meti Kwabenya. What Kwabenya? Sisi Accra ho na what no ye den. Sisi mi wa adwum, mesua adwuma. Di adwuma na osua. Mesua 3. Usua 3. Chan. Uku mache. Chan. Edi be seni. Menya se 3 months wo. Wenya be 3 months wo. Chan. Na uku mu no ekoyi. Chan ekoyi. Ekoyi. Chan. Ti usua ne nkakra. Chan. Na uko ye nyina na unsua adwuma na wo ye dan ofie. Chan na ma me ne dem ebia ode me kɔ na adwuma mu ho. Na me ne na kɔ ye adwuma. Okay. Okay. Unim papa o te wonchen. Pa chan minim. Oya ode. Oya my grandfather. Okay. Na maame a oti hoyin so e. Oya my grandmother. Okay. Na papa we? Papa wa dance. Dey twa to ahu ne da ben. Every day be am ne kasa phone so. Dey twa to ahu no. E da ben. Nya phone so kasa. Bronya mu wana menini ni shai, menini ni shabi. Bronya mu ho. Na wahu maame? Pachan. Ono nso we? Ono nso wa dance. Ono nso wahu no da ben na hu no. Bronya na ye ko ho no hu. Ukochia no. Pacha anu kana nka menko. Mpapa na se menko nkochia. Na wankocha ne hwe. Chodeb. Wankocha ne hwe. Na bronya mu wo be chia wo nanamo. Chona minwanu mu ni honti mamba. Na unwanu mu ni honti wa amma. Okay. Na akọ yo papa kan de na kire o. O ka che me se hen men si kumasi ha bi. O papa se hwe no wan si kumasi ha bi. Pachan. Nti o papa se hwe na tena hen. Men tena akra ho ensu adwuma. O se tena akra ho ne su adwuma. Chan. Ona na se o maame ba akọ South Africa. Wabebie ne shop. Opesu oyi wo free nkran. Na odo betena kumase na usua adwuma no wo ha. Itiri na usua no wonkran no. Opesu obesua no kumase ha. Pacha mempeneso. Mesua no akra ho. Aden. Tisa akra ho no na mepe. Akra ho no na ope. Chan. Akra ho na ope. Chan. Na akọ isa ne o ka say every day ofre o papa yi every day kro na ya ofre o nana nso bi.
Pacho mini number ayela. Mayela ni number. Wayera ona na number. Ne shembag mi shembag ma mi hu number. Na wontumi nyi mfiri wo papa ho. Me ka chen so fama me ka che me se ne number ni ne phone so. Wo papa ka kire o se me na number ni ne phone so. Okay. Mate. Into die se ya no de se ubenya enka akra hwa na ote. Pachan. Na so na nanom kase ya ma ontran kran ye gye wa bakumase a obeka de yin. Meka se Ghana sisa. Ye obi abone bela. Sa. Yanko yenim. Yanko yachi ye koyenim. Enti obetna enkran hwa. Chan. Okay. Ene papa nim se wo bakumase. Pacho meba manka anche. De twato anne kasa e da be ene one na kasa. Mpacho. Ene one na kasa. Ene me fre na won fa me ko wadum ne fon. Enran so e. Enran so sa. Ebra ye frɛ maami frɛ o maami a one ne te ka kyerɛ ne sɛ papa yi nana o nana de naba uteke ha. Pachan. O frɛ o papa bo na mane. Pachan bo na mane. O ka de yen. O ka kyem sem nana de minja na ASEM man. Sa na o ka kyerɛ o. Chan. Mo me oh maami nyabotra. Mo me frɛ ne papa maami. Hwɛ mo me frɛ akora we ne papa maami. You know 110 na me pese atiefo nhunu baby. But the real say I don't fault her, I don't blame her. Akwada no de ti ohunu kɔtɔ ani a obeka se ya aba. Asɛm we ya aba manim ha nei. Atiefo me ka me papa kwa me gya me adaka mena, mesua de afrimo. Mesua de afrim. Onim abrewai oni akokora wi oma westi oma hoden omu sika ewa akwada wi ho kwa we me ka bibia akwada wi wo ye ya on ne nana wi ne nana ba nana ovi omo me pacho mame nya botre men kasa misrel akwada wi nyankopon mo ano se wanya ba bia si a ne nana ba ne na ba ma onfi wonum wo wi ase da edrubire bi o maame beto wo twene na wo 2 years anoma ba ensu ayiriw nkade wo kɔ ɛna okonya fisherman di okoposo ɔto na sawu no nko oyi fish na emom anoma ba wo ba be frɛ bi anoma ba wo pɛde ɛwɔ me fish na atim wo na ate hwi enei ona ate hwi ene wotime manim ha e ka kyerem say every day you talk to your father ba wona na number de ayera enye wa hwe me asemu ron etie for some ne be ya adwen a moma yen cycle oluma ne yere papa we ni entu won fo se akwada we mo nka na sem bio omunyi wo madwen firi akwada we so omunyi omadwin fra koda we so ema wonum nkogina ba bi kura anka so mpesa koda we mre kumase kire so obekumase na nadwuma awosua no se bi obesua na bi anye yi a ekina bi obebom tiri so aka se sabe mesre meka mo abaifo yehunu bi oluman ni abrewa asem no bi na meka kire mo ne no sa koda we bekumase sane ma me wani abre ya onana udi esesa uden tuma bow mu udi nenso wonsa sesi amfinhia du nwotwe ena ote wo no se obekuma se ha na sa mesi ni yie pe mumienu mu ya abaifo obeka de atobo so se fefefe sese wunyini a wo ya baifo enti mimiti hai de ebeye bia mi benyini na me babi me na na bi he me de senkamabo oluman kura na metwese kan me ka bibia Krobea miti hai jata tesame metwese kan ewurade nyankopon me nso unkran say yes abi. I'm not encouraging you. Wabeka se we baifo na ni wure fi se
sabi akwada no wanyini baba ya abranti obaba ya baba wado ono so nyini ababa ya panyini no ababa ya tese ena ye bobaye no ono nso oba obenyini abaye sabi obenyini no ababa ya sabi enti wo obo obi baye na hweye Ghana ha die enim no abrewa bi e baifo akokora bi e baifo na ne wura fi se ende wanya 30 years wanya 18 years wanya 15 years ena wobu obi baye unsu benyini aba beduru 80 ene na ntemu obi na obi nso bo baye ni bia asem no binie asem we na me ra ho na mete ha na me kasa asem we papa ine ne yere o ma ye wrong investment me Krobea mete hei media to me hofo enti etiefo mesrem ani die sesenkie betumi a yanka bibi mfa nkyere papa yi ene ne yere no no munya yakwada yi asem emfa ma no eba ya wote se ne nuanom ni papa yi ne ne yere nkyɛn bi onu ka kyerɛ maami se e ma mom ye nkome na na ho mom ye nkɔ danso ana banso ho danso ho e ho na me nuanom ene me papa wo menye boni aya wate abaya no kra na me ka kyerɛ one wasɛm a waka ne sesia nyina kyerɛ sɛ woyɛ boni ayefo uyu na na bema ene na na baama but ye boni aye you are being ungrateful untini twi a me kan brofo de akyerɛ no kra na me kan de ato ani ase te sɛ kaji no you are being ungrateful to your grandpa and your grandma kyerɛ sɛ na we 2 years at tender age na nka abrewane akokora ono abrewane wa woni ma wie dia ni su akokora pese o de ne na to de ne yire sokora na wo besu nge na na kom de me obeba be fawo enei wote ha anoma nsu afa wo enei wa pro wa tabu mu wa tabu tumitu nti wo ka say you are ungrateful wo ye bonia ye asem wo ya wakan wo hia chawpa e de ma onana ba ne onana bema you are ungrateful wo ye bonia ye but it's a lesson mobano oye nipa boni ni Kofi Felix moba Kofi Felix da tobo ensem wei no a ekoso ni nyina no maami wei enya ne fort ono onimo nana no nete onye bone eyamoa no ode bu akwada wei na se moba Kofi Felix tuminya akukoduro ka kyerɛ maami wei wɔ nanim sɛ me papa mpo ka kyerɛ mo sɛ mo ma akwada ne mre kumase a ma mo mfi no ebi na akwada ne kan wa ha o si ja wo na na asɛm se beye yio se enye yio olumai oba Kofi Felix nti me die metu mofo abrewane akokora mo aye wrong investment sɛ mo di musika e de kɔ hya akwada wei mu ene ya akwada wei ehunu ne papa wa hunu ne maami nchi maami na obeto ne twene at the age 2 e ma mo na mo so akwada wei mu no ene ya akwada wei ehunu sɛ ne papa wo ho ne maami wo ho metu mofo sɛ munja ya akwada wei na sebo mano na akwada wei onko na wodo a ebeba eno ye me mefuti ope abedwafo bebem na matiefo mo nso madwen kyerɛ no munya ne ready mame eno nso mebo tena se wa Hawaii mame na oba de akya me ma osima no yenum yensa enra asemi wo kan wadwene kakra ye de to nsa frɛ antenkroma ena antenkroma nso aba wabɛkyerɛ the side of a story ono nso ne ba no sɛne etie yehu oluman so ne sɛne ekeka kɔ yehu akwada na anka sɛ num ton sese baabi a waduru no ɔse Ghana ye bɔbra kɔ yenim ono onsa enti forward ever backwards never enti waduru nkran kumasi abaye kuro keto ama ne enti mama mum mienu no maba na ya Bolivia Enterprise for nyankopon hyiramo ene day ene monso momoa modeta yechi adofo future life nuane no ye ne de aba ne de boa dasa wokwan bia so bi ene wiai vitamins ni minerals ahye aduane wei muma amino acids omega 3 inulin and selenium energy protein fiber ni nyina bi wom de ye hia ne se bra ye nkyɛn wo Kumasi Sofo line alignment ho ye ne multi home ni di animhwɛ
na bra beka wo haw fa kire yen ye ma wo yeduane aduro yi bi na odofo wodi ekodi mesi kodi na wudi a oyade no ebeko ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 awiyai Otek FM corporate championship no OCC 2025 ebaso enya sam kitu anuanom akokra bebobo beti hey dano me yi akechese eye nyankopon ya adom abosom ya ye bewurami June bosome no ne de tosonson 7th June 2025 wode chem so heya otumfo astrotef ne so ena sa Otek corporate championship game baso onua fa hojimbio enti ene ye kane de akyeremo wo ye company wo ye bank wo ye hospital bi wo ye media house te say ne ya institutions ahodo mo ne ye to nsa afremo corporate institutions mo mie nyina ye lazy ye boot mo ma ye dwuma ye fo no wo nso ntinsi montin so bi wonu mu ni agro no bi no won tintini won pom Jack say all work and no play make Jack a dull boy. What you say? Until let Jack play some. Muntinsi monte so na ye have fun. You know one thing, a corporate games, corporate championship. Enti ye bobo tiniti yempomne other games no. Na ye say Mickey links. What you say? Ye connections ahodo. What you say? Enti ebeye fe ebeye de wodi so ye adwuma yiku na pese ye du wrambi o join ye na da no ye nyina ye gi ani edi agro ya fresa number we sisi ya 0547 982256 0547 982256 o fresa number we e beje so na sa number adwuma die o pesa o be sponsor so a sa number kro ya nso ubetumi afre 0547 982256 now they be join it na be sponsor te said the Adusa Herbal Clinic be sponsor ye no Adusa fwe Nyankopon hyira mo adofo ne ade hie say Adusa say wogina mu o free screening ni guso kwaso o wogina mu free screening kozi se dwum be na wie ye entu de bra Adusa Herbal Clinic yen check o blood pressure o cholesterol o sugar level hepatitis any typhoid ne ahodo e wo Adusa Herbal Clinic Nyankopon hyira mo say Otek championship games yi monso mota ye chi and 3P garlic mixture no obo meba why meba why aya de nka oka oki anka me pe otam na je afru nsam yi misum na fidie afidie na na me ka ho asam no sam misum no amfa we die mani awu obo wa ma mani awu na mpesa oka oki o de amami oki ba ko they say they are say memo slow quicker yeah enti winya 3P garlic mixture drone bi no do for no mo eboa all the time obeda sorry now feel very weak woni peduane mu wapode waposo na ye wo ya eto de bia pressure was ro eto de bia cholesterol was ro we immune system no aye very poor eto de bia wutumi honhono sasaburo yi diunya onua koto 3P garlic mixture edro we natural garlic wom enti se wunya bi na se wono mo a eboa ema umuje die frusani yi enti all the time power for your daily activities so oba Mr. Heba kolena keba dani heba any baby eto no bi anaka so pe 3P garlic mixture what wedi your number ni for further enquiries for yen 0248928824 and 0201000021 na Limbo Wave Enterprise ewiei akwanya no aba ma odofo awutie me if it is clean soft and smooth say ye morten the ss otiase no product no ye morten na if Limbo Wave Enterprise ye ne de aba na wiei ye ma ofie ho office ho public toilet na o manage no anuanom ye be mana ye comfort the Limbo Wave the Morton way ye ne saade amamo adofo ye de premium tea rolls toilet roll ho asem na making tissues ahodo
ube use bi wo kitchen eye classic kitchen towels ahodo tissues no ye wo molten tissues ya ye dia bedwa so ho asem na me ka kire we anuanom eye very soft udi siesie ho a eye very soft te se mama ne no muntie metuofo na maka ene na me de akire say ya ye ni in all sizes de wuhia wo de ka onipadua no a eboa molten tissues eno ne papa no tissue bi wo ha wo de ka ho a na ho ye ohene na hu titiu na nsansan akura gugugu eno ye discomfort emoa na wunya molten de ni bi na de ka nipadua no wa wutumi hu say eye very unim say comfy eye brofo na mente da papa doctor ene kaaye na say there be comfortable na minim o say there be that the comfy so ye brofo enam ko guguru ye eno so ye brofo ampa until you go feel comfy what you say and now we make am for the about into the molten tissues baby a wonam bia ubenya bi na ye ne anso ne de fit life natural mineral water naba fit life natural mineral water it is pure, it is cool, it is refreshing ya sone so ensu kroje into party no eyebi ebusuahia ufie ho fabi hyehyem na ye adofo ba fabi serve won fit life natural mineral water obi no mo a utumi se wanom nsuo abagu ade so na ho ayo form kama and we open wholesale and ye molten tissues no retail and kronko na wo pato open duduo mu atu na wakwa akoton ana wo pese wo nso begibi na kokoton a akwanya na ba ma wa wani je ho se wo begibi na kokoton no bra wate se your shop ma na wo ji agina traffic mu he say business aba no bra ye nchen wo limbo wave enterprise wo na beji ye molten tissues ni bi na koton wate ase enti na wiai emabunu mamontra fie nkasa adwuma ni ma animu adwuma na ba je sa number we na oni nkasa ye ne aye shop no ye wo krofrom Kumasi krofrom heya ye ni shinola eni di animhwe ye ben IBM NJ ye number nso ni gena frɛ ye 0550 11 5013 0550 11 50 13 ena 0595 85 0042 na we wenya number we no frɛ ye na yenewo enkasa oba de chiame agra mama osimami ensa wate enra okay bi ntie na perspective agra asem ya ye kan papa agina ye bi wo mu a papa ba bi ehu pa wo ba ko eye maame ya ye ne kasa yi one ne ba no omo de ye mi hu chen bibia akwada wo ensam a wote ye kekan de wo ya akwada de okike de me enyama yikura because ya tiabre wonanka akwala oba na obi twempena na se obese na okọ school na akwaka o se o kasa menini nya ya manum adura wu ahyew akwada mfie dunsia akwada mfie dun wotwe ya kwache be ma na atumu a wo se wo che ne tumu a mewu ahyew no akofa adura obewu ampa be ma ho akwada mfie dun wotwe we na se mo okike de ase ayibi na okika me mfa me ntwero nkobuku mu na efiri ena wo ba bi enam ena abeduru sei ena akwada ne ka sei ayi se ya twere anwensa mama akwala se won kana no ana obeka onim nyansa bi a ode beto ho aka ko senka ni afia ko bedi kan apa ne nananom mo chawkura ansa na wasere se senka betumi a ka mama mentena ba bi a mo ne se ho no misua adwuma enka won ka ne jein sa anwensa mse ne wo ka kono a sama kɔre hwɛ me papa me ma me nana o mo tete me ketekete ne de ma nka hwɛ wo mo adenti ya me nuanom ni wo unuanom ni wo obi a watete ufiri mfie mienu akɔpi mfie dunum ansa na ofiri ho saa bre kura de no wani afi watu we nyina agu wo ma me kura na anim ne dakora akɔ akɔkye ya enti se we nyina ɛkɔ so na akwala we kan se ya enya me nwanwa na nanka wo sɛ maami nso a wode ne kɔ hɔ no na nti wɔkae sɛ ɔbɛgye ne papa yi hɔ enti wɔde ne ba bɛkyia papa ne nso ɛnya akwada wele ne wɔ sɛ wɔkyerɛ baabi a yɛmfa ne nkɔ because mo bae no na akwada no wɔne wɔnananom nte bɔne o ɔnte bɔne mo bɛgye ne firi hɔ maame nka nkyerɛ o
Shia wone kratch ne ko shia wo kwan ne so anoma anye na wode akwada ne ma wushira so ma wo no enya adwuma bia no a munyina mu shia kan no adanse ebe na wo mu eyemu mienu nko a ye shia ha ye nkrata ama ya sensa nkrata no wa wusu watu sunsa na sa akire wode akwada ne bro no be kan bibi fofora enya adwuma de ye nyina ye kan ne ha no aha no mo de ne na ye adwuma enti se ko shia fa wo kan we ni nyina no na enya adwuma me wacha kura asa akwade wanfa na ama wache kura ya mi nwanwa esa ya mi yasa abeduru bie ya sabre abeduru ama akwada be kasa asem we asa niema bebere enka obeji ni free papa yi ho se dia wo kan no papa na akoto no ene wo frɛ ne ba ne ba yo enti dia wopoto ama na afia no wonchiri ka hwe o enti e bra wo frɛ wo se fa ne bra no so otum se ba bia akwara no na niema ekoyi a e so pempanifo na mo sa akɔ na mo ne kwotena se na mo kye ne se sei enti wonyai kenya ne se kenya abeduru Tesi akwade wakansi nsemu. Maame ne papa yi de ne be ma wo de na akoma oba no. Na akoya wo ne papa ne nko a. Eho no so ehu wo. Enye mre fi se Krobea Asante kotoko se enipa wonye tope eni afana asase de. Ene nkomo bi ekoso ne kire ni papa no tebia bia wo mu ne gina bia wo gina. Ti akwada we kura kan ne se da bia ono papa kasa enye no kure. Ya kura asemi ba ha be ni afre na nyanda eni so be catch us every day by day woni papa ne kasa na enye no kure akwada ne kasa enye no kure ko so obi abe na otwini ya afre na ne phone aduma enko ene kure adum eye de na okasa da bia ne kasa eno ane ne kasa ade ada bi ana no de ada bi ende enye da akwada ti sei ya eduru ba bi a ono de wo hu no ohunu heya ni ani akiri de no ohun me enyamfom so senka akwada betena nkran ho na niema ahya ase na ekoyie na kwan na efa so no na ye me ya kwan na efa so na ye me ya akwada oba e sabi wo mo te amanfo nchen yehu wo mo yehu no fikesie ma baawa enka ye ni matade ese no wo de yemfa ne se no a wo ba na okoyi ye fine ne na ho ne bi bia ye neat ye kire se ba bia wote no se ye tan na ni a enka wonte sei Nemo mo no nkyere se konfo boni a watena yaafo ho ama konfo pa beto no yenyini mu aha no mo nko a na me eye me hawo ise maame ni papa eti wonyina omu di areho se omu wo nhyira bi hyira akwada yi omu won paibo bi bɔ ma akwada yi a nyame amoa efiri na ekɔ wo meka se omu jan paibo no wo mo so na tete no nti nhyira wo ma no ye wo se omu kan no omu de kyerɛ akwada no ema enya nsunsuaso wo ne mu enso se papa yi wo mo bɛka anaso wo munka okay se oba betena abere wanchen abehwe no me no wo nya adwen se wo besua adwuma wa ha enye hwe no wo sua adwuma wa ankran ho so a eye ba bi akwada ne betena ne daachi ebe hyere no enu ne nkehia ba maami ne ba ne kwan ya o mafa so no ama se asem na besei asem na sei vri se obi ade wo ho meje ma ade enye wo dia akwada yi wodi wo nchen fie wa hakura wonya wo dia sesi ama amene papa yi be propro wo munsa o mo se fa ne ko akwada na ase mo ho no obetena na wo ko na bibisi a obekɔ ne papa ho ko obekɔ ne papa ho ne papa yi su na nkomodi enso kyerɛ se enema bi koso yi sesi obi a wo tie bia betumi aka se ase papa no ewo tibia bi mu nti ena abusuyen edi biribi ehye na no ana se wo mu hye ne kutupa se yese ena wo ye ena bi so ato akwada ye na akwada yin so ka hiza papa yi wo mu anya aseda bi na se koba ni se pa wa bra maami nim so be fa ni firi wo no mu nchen ene de abrewa no ne maami na firim ama se de ne ba no mom ena abenya tumi ewo so maami asem o kan ye me ya pa ne se o se sika apapai ebenya ewa akwada hu so akwa ka so wonfanto na kanzu mu a wonfanto na enu nti na ma papa no yesa ti sa bra na obetena wo nchen fie mienu no o pa ye nsisi da biade ne wodi emfie dunum no ebepem enne ne yenka mom ne hwe sa abre eni sika anka mom de be ma no enu nti ena nani abre no Monica sa eye menka bio medase aya kwa abe onso be fasi mama yensa na de aka no mema matiefo fa nene de obo
ma yenche tie phobia mama waje bra mutie nyina na ma me sha sese mami de voices ne de o ka se nka wo ye papa wo na so papa na wo ye wa hu kwan se o kofa so no akola we on she's being coached omba hanne no omo pe coach be for 4 and am coach no oh ubi na question o se ni o si ya no direct no the amount or meaning kwachi direct no the amount said am ka kire no na obeka nana no kora so ma me beka no kora omo coach ni sana hu no eno ya wadwenkyere sana me hu no okay said you kora omo bi se ya ka media hwe fam wo kora wo ya de bi me hwe ni sa na me se akoba oni maman ye be fo suro ayi o ka asem bi me hwe ni sa na me wusu miti usa ma me de o ye se ko papa ba papa na wo ye wa mfa kwan mi so ye na me de ade ama wo si wo hwe ni ya ama me wo na wo hwe ni ya ama me wo de wo polish ni ya ama me pa na me se me sro ade na me de ma won fa ma de bre me nti de na esi kwan se afiaso wo si akola me se ye ko tia ne papa na ye ko tia no ye ko tia ne papa dia papa no ha ne na nanso okuma se ya o owui o tu kwan papa ne de owo dance ho mo na se owo dance wa nti je ne sequence na nanso okuma se nti ba che nana akra ne se ni nuanum nyina afiri ne nana ne nchen ko dance nti ye nko dance bravo wa ya de wo 2 years na nuam na hel wo 2 years na wonim diaper bo no na wonim se bi meja me nan ha me se medidi no na hwan na hel abrewane akokra nti omo hwe wa 15 good years ene yanka betuma konsuo ama ona na de adware no ene yanka ona na hie kokko betuma kwakoto abre no ene de wo se bi nuamu nyina afi mi na nkyɛn nti se me ba bro afia so na me kwachem papa de a me na de yayi ni baya me na nka ho hwe maame no wole ne ba no ma ya de o ma hwe akola ne ye pa no kre o ma pao because akola wo som obi de kanye se na ne kalate o ma hwe ni ye pa nanso bi wo ho ekwan ne de nti olumani ne maame mon kama ko mon tum yam e be sere mo nana akola we o misu no sisi e ko maame di ne ma papa yi a o asetem be de ma olumani akokora no maame no be mo o mani aye o ya time emwa hwe o ye bibi pete na meteme nkan yo na meteme nkan me di madua papa bi o especially da papa we anya bibi amfa table so mo mani no potwa o be twa mo no na me di madua papa bi enti wo betu oluman for say onjaya kwada no ba bi obetna no yes ko se ye bobla ko anim so we ko do tian kan na ko fa ko play sure nti se kan na ko fa play ya wadu kan awie beda se mama tie for mra mu bi beda se ebru adofo Fit Homeopathic Clinic eboa ye am ya bom voice note no mesrew utumi why nti wo ho nyina ya tie ne no ya amanfo adwenkyere mepese utie bi why eno ye neutral for ye wo mfidie ye de hwehwe nipadua mu ye beboa nipadua ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwan so o yawo ne ye beyi ni nyina afiri ho wa ye mrempam asikyire yade e hawo enemu yade no wate ani ho hawo anase wanya ulcer typhoid ni nyina no enuro nketenketefo ne beyaw ho adwuma amwanyu ahoto bra hinema kokoben ye Benjumas company no wo 18 mu junction ne so ye number e ye 0275 969414 and 0244 583859 etiefo adwenkyere yemfabi. Good afternoon, Nana Krobea. Yes, sir. Frame Ken Samuel, Casafri crew from Jehovah Junction. And I was in name of Juma Pamoya. And I dear papa, dear, and yes, you. A woman say, oh, no, dear. Nancy, Ugabe tia kula na kwa tena baby sha kula Bonibia to senka idea se Bonibia to akula impokulana ai se akula na kibiazi akula itu ne nije akula utumisa akula usu adwuma mane ntina kurokesi mu usu adwuma oyo ba school amwo no obi hwe akula kurokesi ma so sa metena akula asema mehwe one na o waimle na akula no oyo ba mo pese o fampro onyin se akula na se anasese papa no nya do ye na mame no fa akula no ko. Hello, Nana Krobea, Moha. The Flemo Katachi over here, Champon, Kwabe Meduma. Nana Moja Mo do since you. Mina Mede Major Padie, Medemidishi, Messi from Adia Bremi. And then I say, Jim watching ye.
Omo kanche obane said the oye nye omfa na papa no na amere no na mfie mienu no ebeto no etwen no so no nyo na hwe no ma wonya ahoden. Hello Nana Krobea. Good afternoon. Mutenya me ado. Mo ho ye tede me ho ye. IGP Nana Krobea me ka se free ba antima submetro. Nana Krobea ti de ma mi kan pa ye. Asem a ma mi abesi studio ya wo kan pa o pa kire te na obi a ono de ne na wo wunye busuani wa ba besere na wo wedna ma wa se ne papa aba be ka chem se wo shira ne suma me na de akwa no ya akukọ wa akukọ na ye shira ne so edna ma obi na ye shira so de ma obi a wo ka ho wusi mu sei Nana Krobea e se de wusi ka wo wa ya no be pa enti ma me fa ti ya me da Nana Krobea that is seen Nana Krobea me mo funchia pa ya me ma okwatintin omo nyinya 102 years 9 months ya ahoden wo mu nyame nka ho Nana Krobea dwumadi a wudi ma Asante man ya ni so nyame chiraw no ma okwatintin se de medical kan yo Nana Krobea ASEM we yam say abedru we de menim se be yeti betwa because en sama kase kura na Nana Krobea e ba ho a etwa na ba ko na mienu timnim se ebetwa na akoye ASEM bia se yetase no besehene ne konni haban na nim se so de betwa na mom no mesre maame no ene papa no omonko boko na mfi se ye boko a maame no betimi ni akoda na akotena ama enhihye amo behye ho no maame na diso na akoda nso onya na sumdwie efi se papa no se bi one ni maame no wo mabre akoda no ho enti en sese beye he bia na atemdidie ni ade bebam no emmoa ema akoda nso enya asumdwie enti misro na akoda wuruma nim se wo de ebetwa that is Nana Krobea mema wa ha eba wa fidi kase yesu dani ni yesu meka fiase Nana Krobea de me madwen twere kakra ne se papa no de ekosu bia wo asetena maame no ne ba ne ti no enye ni problem na mum sika sem bia ewo ho a na papa no pese ne nsaka no eno na wo hunu mu ye na ma no ho no ntina ama nani abresa na nkaka akra na asetena no kwa de anka mfi se enkan ha papa na adwene bebri intino madawro ma bedru manimu de minim se mo behwa ma bibia totoyi Nana Krobea mema wa ha awie ana meso me kasa free molo market me de Yaw Opoku kakra me kan se ana nipa de yemfa nche nenso papa no wonya bose kakra maame no because opini ya obre ono watete no amna nya mfie dunum ana akwada papa no so ne maame na kasa se ye no kure se nye no kure ise frɛ akwada papa na ne bi hu ne kure wom ndi se ye hia so ma kura so de maame eno so de ho asem kan ye de kakra because nipa de ye di mi hia so ma kura se fa no mpo ye ne se mpo a penefo se wo bi na ewi nti papa no so a ono so tete nana ne free female no ono so no o maame no so nya botere ma no emu na mo nya ntiase ma mo ho na akware ntrankran o mo ne bra na nam so kakra me kana no si ha ana na we dey meet mo free so am magazine cross and Van Dyke spring shop na me kese de me mentias ene se papa no e ka se we shira so ama ne ba no ama maame no na papa no ontimi enhwe abofra na so no papa na wo abofra no e na o ya fa abofra no ho e ho no mentias me pese mu busa papa na mame se papa no hwe na ontimi nhwe ne ba no ana se iska no ni ntia wade ne ba no o shira ne so e de na chewo bi na papa no so Nana Krobea Yaw Asante Nana ewie me ma ha ewie Nana me so be kan se mesre maame no wonya nto wase na papa no so abre akora 2 years atena bedu 15 years ya wonya nto wase na omonka bibia boko na nisa bedu na meso no de bibia ba boko from ABU kwa kumensa Maria, good afternoon. Let's say, Edmond Bokode.
Krobea de mama ne kan nyamra te papa ne entimi emma no authority say on fa akwala ne che say wo sa papa na wo ba no nenso no na nana ne na ba na ene tete abaya no ebia nka nya na ba ne na be ma ne tete abaya na ka ebia wa medu sa me na ngunu me fa no de papa ne kan ne de ba akwa ne papa ne kan ne no kwa so no baba nana mema wa ha ono pamfo nyina midin de oboba me kasa free ebu akwa asenema so nana asemeti sei de mesro hne soro mo nyansa no bi ma wo ono pamfo nyina asem betim de yie atwie medamase bebre. Okay. Edio and then a dos power dos a for Mr. Ramo mentumi amodi anade ache me wate. Owura akwaba monte honte mano no mfankyere. Munyi. Na di say papa. Bachelor friend Sule. Sule ufri hin na bai. Am fra sabi. And the dia na de waba manim ha Sule. Ya tie wache. Okay. Obi kan nya enna e sha city from Safi to Kumasi. Yeah. I'm not am tell say we do birthday na. Me say me yeah addition kwan dey aba be chew. Hey. We dey a different one na half an hour. We ni ye dey. We ya 3D we so. Oh, man kase nwa dey ni mo e wa ko chi ane sa. Ye dey. We 3D picture frame. 3D picture frame. We na so o pro we abetuma ebe so anaju bibia no. Na so. I saw like. Now, enti picture ni dem say. Picture ni dem say yeah. Oh. To be birthday gift ni. Oh. Yanko po nshira wate. Osu udi ne de say. Efrem Sule. Sule. Owo Asebi. Adwuma ni nyina nso Asebi ho a. Adwuma no so nyina wa Asebi. Tu progo ya. Monyum progo na me hwade monyum progo mon progo ma be na me hwa zakra na be sori afrefidi nso ama sori me pam che ojare na se ba mescha ye adura ajare na se ba afo na de aba mon progo no wa haya ma me hwe wunya